for the YouTube no enso eye Sompa TV subscribe na share na afoforo enso entie bi na wo hwe bi emfa free ho bronya bosome ya etoso enum ne da etoso aduenu enan enene 24th May 2023 da wo ikropo twedi apon na boye na ene emu anigye no was a papa we yase if you say one ma assembian to na animguase bi ankanwa yasedan kuto na was say ode emano no so abapa sima etu ebako o tententu aman homere so bafo abonenta bem wonam soro wonam form Asem Mpe Nipa jumadie na sabre ya duru so no odifo pokwa bra na obeteneka omono asamwa enso ewofia ha wohene maame yaboa Esuama bronya waya abrewatia enso ebekasa ewo dwumadie we so chief executive producer ama dwumadie we bema wusu kantankrankan kuma woni de sia wode ne sanifa edi abekwai enono bema wusu kantankrankan wono na hye dwumadie kama na yede ebi eba abedamo de ato apaso ye betu no sre na abasa na yede amamo na mpempi ya na metaka kiro se dwumadie we se wantie bia wa ye ho se wantie bia wa ye ho papa anu ti kanchire obi na obi so enkanchire obi se Sompa Asem Mpe Nipa fo no wo moba na wo moba so ma ba ne vim keteke no na ebetu na ne de obetia ne se koduo na chimfuturo tukuchaka nko na wo betie uko MC a ho a mrante we adawroma na yeko social media handles na no nwotwe no ba yebeko Sompa TV Rockefeller ewo ho sa na uko TV no so a Obed ewo TV ho a enya asem ketwa wo boy juma den David enso ewo ho sa na Buffalo Soldier bema 10 gramo kese no Dr. Selasen Cancer enso ebo adwuma Sompa didie enso ebo dwumadie we chidom enya asem ketwa kran abrantia Sompa didie no Resford ono na eduru ba bia okọ transfer osunwane eduru ba bi so ana wabakuma se na sese de emse wabakuma se prekon wabakuma se prekon wo boy juma papa wo se akakra no wo be ware ofosuo minim se ne sa to bi so de a wa start eye hu dede ya ebia na ne nsa atobi so enya asem ketwa asem na ya mensa brampa bo dwumadie we chidom o ka producers ne wa enya asem ketwa kra man pike wono na chichi fidie fruma de ma Asem Mpe Nipa dwumadie no o tententu ama ne honomene so bafo abonenta bam wonam soro wonam form Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre yadru so no kofro bonfo pa ba maso ketua me yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo me nam tiadwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so ene de obete ewo dwumadie we so eno ti ka kire obi na obi so ka kire obi se emre na so emre na ni Asem Mpe Nipa fo keteke no baba betu eno ti wa ma metenemu a ho ebetumi a kire omra samwa Mpe Nipa ni mpom te se nyankopa dum de media bedri die Ebeneza waye bi na me hu madam fu bi na me hu ne yi wanum nsa ye basa na se ni photo no na obehoro twa ato na de na waye wo so waye basa me so wanum nsa ye basa na me busa no me ni dwan ba bi di nkoma na chese oba na enam no so wadwene ne ho ayesa obei amana konno nsa na ano den ka bibia wonte ase chese ne ho akodi ne wura ho oba no fa na oba na wo mamienu wona hwe nkwala ne saa ne oba ne nkwala ne nyina kan bom ama sebe omapam no na enemedi areho kakra na nram se ne kan ba no masem no abeku Oforisuo dume bia esu obi ho atwa ene ne hwe emia yekuru emum enye omu nyina ba no ma bi wo ene one na ema sebe ne papa ne di inti sa no man in fact madam for no Michael baby I will be a mesro mechia mekaze mechia inti anodin but nya empa bo na ne yefa akwanya we so catch yourself Oforisuo ye nyina no broken at nya bi pen se eba ne sa nya tintim ni tintim no tintim u tintim na
kyerɛ wo nsɛm kyerɛ obia mo na wo kyerɛ mu kɔ no na efiri mu ɛnyɛ na kwa no kɔtra taxi mu a wɔtrɛ mu sɛ taxi driver ne so anya bi to trɛ mu no start sɛ ɔkana sɛ no ɔsiko na den ɔs ɛmanye o ɔsɛ aden to kyerɛ na taxi driver no sɛ so bi ato ɛno bi na me so me di free am take mu ma dwene wo o na kwa kusa na kwa basa ho taxi driver no nya adwuma da no wo hwɛ no ɔsɛ na wo kɔn ɔsɛ ebi ame kɔ me kɔ ofin so ɔsɛ enko wo mu kɔ ofin so ba ye na obi aye ne ho aduro wo mu sie kinken ma fadamfo we kan we tuafu na we tuafo na sɛ brokat bi chi wo kra sɛ brempa wo dwale kra wo sɛmrem po awuro dem na wo pass open to madware akɔka wasoma kyerɛ obi o ɛno sa na wo fie ra ho ne ho ye wo hin o ma ho ye wo hin brokat de wanka bi ama so ɛyɛ otamfo na ɛha adwen de ma brokat ba pa na ɛya no sɛ woni ma de kro brokat na nkasa de din no ɛda wo keke wo okay na de brokat ba no ɛno yɛ adeɛ baako pɛ ne wom sɛ wode wo pɛ anaa wo twimu fa nyinaa de ama wɔ baa ya wo nwi bɔne bi ama no obu sɛ wani watɔ obu sɛ wani watɔ wonim sɛ wone ne kɔ ɛsɛ wo hu de waye o awurade nyankopɔn odwa no aka nkyene obesiw woni pu no wɔ ba enti de ana ha adwena brokat ne de wo ma hodo bebree ɔbaa ne te asɛ bempredwa sɛ wonyɛ ne ho wonmuɔ ne ho ka biaa no ya to wo ma bia to wo ma ne kakra no ɛda na nya hwe kwaku brokat na achi amanfo na abrantie bi di ne komo kyerɛ me na ɔsɛ ababaawa no ɔkɔfa ano no na ne ho ɔfɛ yie papa kwaku ti asɛ bo yie o na ababaawa no ho ɔfɛ no yɛ kokɔ na wanyɛ kokɔ na wedi ɔgyegye enti deɛ ɔpɛ bia wɔtɔ ma ababaawa no ɛka ne last money kura no a saa ta afɛ na fried rice abaso foforo no atɔ bia ma no kwaku me say ababaawa no brantie na ka bia nhyem onim de wayɛ sɛ wakohu obi ɔwɔ ka enti ɔsesa ne nan gu dashboard no so na ne ɔmu twam brantie nso fie wɔ kwa ho awurade enti ɛkɔba asa no boy ni dware kɔ ababaawa ne fie no ɔsɛ na wo small boy we no akɔfa no ɛna ɔne ne didi nkɔmɔ ano kɔɛ sɛ na boy no gɛ na kɔka kyerɛ boy no sɛ wɔsɛ wo yɛ small boy onim de wotumi yɛ mame kyɛ sɛ boy no nyɛ gɛ no hwie o enti afe na kwamana boɔ nwum we na ba so video so minim so nso no ana mepɛ ai apotro ɛno ne sa anwo konkonti ba ɛno a be nyina yɛ kɛse boy oh me cousin me kwamana boɔ enti sa anwum no ɛna abrantie no so okope bi to yeo so oba no na de manu o etefiri wo kon de small boy no se wo de nanu akoka so osa enti enwuma hyeka no radio sa minim so osa so no ana mepe boy no so fie wo kwa ho kwa ku hwe se wo betimim wei na baba we na good dashboard so ntu yemu nse wo eyi na o kyere do fantini wo se eyi na o kyere do okoni se okoya akaka bensem na small boy we no akofa no se ge no na ge ne se we sakure no ana mpe unim ni wo ye mamea ni fie wo kwa ho enti na nopa radio so o ma bie eyi no kofom na nwom no flow eno na ya na di kumba no etimi hwe ma me kasa se be ma no wo de wanya obi a ehuro na ha hwe no na nye ho na betimi ba bia wonnam so na opese wo de saa be ma ne befa na guy o tuatua wana ma oni ba bia di agro nyina na ba sa so kura che se watale bia de be hye bia mfata so so ate ha obet ho apopo ushu achia usha mpabu akura ma kwa ku de man ko ba sa ne se wo no ensu kura di gu ho no eya o hwe bi wonhwe kura no a eno ne yefre no be hye adwaye asu usi na ne nsuo no gu me se wudi nsuo no kura gu ahuro no kura nko ono so stop mo wo wedi broken heart broken heart ya stop bon na se menwa bi so ate Bema menwa bi so te ate no nananse no akova ya sem ha broken heart ada broken heart edipa oh koka se wanya oba kokko pa no ye osa broken heart ade kokko so de e wa kire ko bia no kura ne yenka ade kokko de obi ahwe no kura ne yenka ade kokko de we wala aje eneda bai ene wuku ye wala aje ene de wala aje na be hye wuku ada ewia ne asan de ko efiada
Emoya. Pokwabna. Penny Pom to say. Kwanana broken heart asem what to be home penny sempen. Adaroma or the me who be that. Broken heart. Anti Fafa baby for why. Now ho ye dear. Manyam hoyepa. Now what mo back ko bi pen. Oh, some weni. Ayo. Se mekazo hu bi da ka say kwamna ne na de was on dem wo preachi. Me weni wadaroma. Yo. Ti broken heart no what hu bi pen. Minima de koro. Firu ko da abrim nyina. Minima de koro. Unyini yesu hu bi. Ra mi minima de koro. O pani fie so nyina. Misi minima de koro. Na obi adi bi hu nkomo a kyero pen. Ena mu wudi ya mate. Na o te ye de na afa firim. Oba kamla ntwe Kanta kraka. Mpom te say pani. Na me adaro makaka kra na ye. Ya asem de ne de ya bro. Abro. Abro de ye kuku. Me se de ne de ya bro na nkasa. Wadaro ma nyame bo wiase na me nka ho. Nyame bo wiase na me nka ho nti. Ntu ni de ya bro. Dabi. Na de ne de dokono. Abro. Kokosu Ya abro. Ayo. Na wadi ayi pe. Kala wuli wadi bid pe. Oh yeah. De ya. Koko. Ayo. Ni de ti ameke kasa. Na se me yetitini kakra o. Ayo. Say abro no. Die nnuane me bebe ye fa aduane bi pewa. Ayo. Obuwie. Adibi nyina ye de na broken heart as no aka na wabosanga so. Rahu. Na ebi a chopen. Broken heart. Be ma broken heart nchi no. Ana nipa bia broken heart nchi no na won soro wonim mape ana wonim me mape ana won soro da. Ana wonim wiase. Ana wonim empena twemu nsem. Ana wonim wiase no. Ese broken heart na no diana. Broken heart. Na no na de ba na no anya yare. Eno so anya apomuden. Wa so a won tiapo. Wa won tia wa wo nyale. Wo so mfa wo. Fe no foshin fosha. Nipa wo nyale na wo so ntiapo ne fro foshin fosha. Na ni broken heart no nana. Ade di broken heart e ba no. Wo hu no. Obi won aseme de obi antuma broken heart wo bo wa nhia odofo. Se omunu ti hui. Ofo oba ne so. Na ga sa wo ti hui. Ah, so da ga sa wo ti hui. Sa afi no ma hu se sa meti wo. Odia watra hoai. Kwa na manka ni. Ayo. Mo fa am frem. Baby anam so ato. Enti enipa ho. Ade a se me fa se me. Ade a me susu se oba me ne no ho no. Ontumi mfa nyeme no. Eno na se wode ye wo a ye kan broken heart no. Obi won mo occasion se me dia me friend oba me mfa makoma ma no. Enya akoma ne nkita na wodi ko. Se jeto na mfu akwaje wade. Wo kasa wo fa akoma ma wo anim la no na akoma na ti oba no so. Yes. Na wo refi ma adwa. Ado ma wo konkran no. Ma adwa de a wade aye me no ho. Na wo se mi nyini se me wu sese. Ma adwa de ma temu da keto na ba ye no. Omo no. Na konkran no. Na ma me konkran no. Sompa. Na me she amanfo kiki tuntum ibi. Space she's black pa. Mpeso obi abehu ani kosua. Na ni so fifiri ade na se ba. Na me she top no so e black na. Meti wodin na ma me bitimi nchen. O so krache. Wo sun ache. Ye firi kono ngo ba nyina so na wusun. Ye nyina na yable hwana ble. Ya tra nkokọ nso sun na woda susun. Na nto wase na o ma me afiri mu kra na nyame behwe ne ade na mkam tunze ne. Ofu se bia wanya yie. Ye wo kire na ma me sun a me ma me wu me sun sei. Oba bia ma broken heart mama adwan say me take mu sun mi sun anya no me say de. O ma mi sun o ma mi sa oba no ne fe ne say. Ma adwa. Ayo. Broken heart. Na no oduro ho. O ma me kwa me cho broken heart na oduro. Anu odo ne de. Se broken heart chi wa no oduro ani say oba no a o ma broken heart no. Ada say obenya obi a ne ho ofe ne bibia e chen sa aba no. Broken heart no anu oduro. Na sa na wunya broken heart no. Na wunya hwe a woniama bi nkoyie enti satan no ba bi abese ne pa bia no over the bar osika semina drop. Yes and na ma broken heart ne mumia na meko frege no na mene no akọ
said there be a many gay be damage na me drew ho no mo a Mr. Kuya madwa we osuo madwa we pie na am se sa obeche na osuo one bla bi na efa call ye ni ade na me yemu di me hwim oh sister na anya de what me aka asem kama wo se one bla bi na masa ebi kura wo to ade wo ha ba o ma kura yam hihie ni me ko 30 minutes ma Mr. Kuya onyama wo se da bi o onyama na am se wo sam de ebi amen kokwa no wa fa cha ba bismet wo fie masa wama ne didim na yabo ekoba na joten again no so nya mi bi sa da sa unim akwa bi di efri talibai oba ye no won phone no a touch na ye use stick bi di mi aso no pointer touch phone no e ba fofo no enu bi na ujaf ekita e na wa brege ono ba ako enti chese girl no ewu ama no na nadwo me da ho no sa na madwo ayi oh na matu madwim satam so na mni ensa we nana apia ajapia menum full bottle no nana mambro num ajapia full bottle num Guinness me saka ho mambro makoma kim na madwo ayi odofo ayira odofo yi ena nim ekobo be say 11:13 bete twetwere me bie punu na me se madwo ne ba me hwe na ya nte dan kwakra ankra so ha adwenom ne mponche okra de no betwitwim se madwo na sem si butu okra no mo ho no sa 12 na madwo abopuno no na obaye no makoma tom yem so me ba be ya yesem enam se madwo akọ he wosi enam se pie fi ne community ne won tina biem wosi yo mate anatika o ye mensem se me ye mensem se madwo no hu tura biem tumi ya yesem se o menim agya na ge yebu nkotodwe pa me chew na wo su ene ade ntimi se dada na na ye de me ye wosi yo mate ntumi ne nta mate me ko na me yi mani be se me hwese me se bia wakotena dan na chi ho ba bi me ko hwe ho ma obi ani ho me ko fi a eko bi sa mbu ana Mr. Kuya na okra ha ma adwen dodo ma adwo am so obefa ne ntoma asa de pie afedu okokora jimi so obefa ne ntoma de oba me ho no me ye afew na mana na unim se eba sa no ho metumi obi tumi hye me nkwa no matuma adwen na wo ho no mo ana obi aba na wo su ni ma adwo agya ya na mzanza de wose ma hu so ne abla hona ya na ye ma show no omransa mo wa bele o eno tumi ma so ti o masa na wotwe pepepe me o mitumi o madwo agya na life man o agya na life man eti kwaku broken heart ye wa betumi edidi o dabi obi obeka se broken heart no unza makase se broken heart ne o ma wodo bebre champion ye obi ho no mu a etimi edi be 1 week na afiri mu ebu won so a 2 days na afiri mu ene wo de echepa na eno ne ye oba no oba won ne te no e wo de wo ye ma ene ma broken heart na dai eche ana se enche wo hwe ye na ma 7 preduasa oba bu ane ne te o ka se wo brofo so ana wo kokora na akwaso de na okoda nyame ase ye we na afiri mu so koi e wo ho ene oba bi wo ho a wo akwache sebe wo sebe oba ma dan so kora na wo wasan twa ho pa na chew nde na no de so do na no de ene bi wo nso a na no wo na wafa no na sebe enkoye no wafa na e da polish no eno na ha adwen no antina ni beti ya na kwadwofo subo no so obi ani beti so a eya oba sebe prejudice na wo odamnem sebe o matukonkon so no one lift na ma na dru baabi mo be na kona na ayira nya piepie na sa akono na so ode mawo na sebe na ni akwati wo so ofoso na di ekun ba no wan hwe wan so akoma mu a ubatutuo eno ni broken heart no because ofoso ansa na wo ba ana bema we me can both side but me bema tina me kasa ansa na obefa oba bi 7 prejudice oba bu obefa no 7 na o man bi nkoyie ne ntale chemu nkoyie mimi die se me sheda fo bi ofoso la ya na obre ne no ma so cha se ba last minute no o ye me sa de no mi amadamfo me pese me boni di ni boutique en no bande sa guy ne ko Sompa FM no kwa shopping na wa na madamfo na fro awo mo na wai esi mi wo fi o sata me we jam am shedem na wa oni pa no wa ba o guy pa shopping pa wa be ni ha pa ma ne pa o mo no ne jam se dia fo no no ne your friends atakura jam no so enti broken heart no
enye ni nyina na ye kan say e kan say broken but emu nchechemu wom deep no ana masa ma menka asem so obabu ama so ofiri wa kwan ma kwa ye wo nyame anu kura ansa na benya sa oba ni bi no na wa bre e wa kwan bi so so cha say who say a man no you mu difference de bia me ka say ma ye na min ye nye peda nipa ye na mo media me hu say ma kokko ne tama broken heart na nya na ha ma menka asem cho say ade kokko ni tuntum kwa kokko na mba bi e wi ani kohwe chen tuntum e wa kwan bi so only say tuntum no nyame na de ama eno na na eme ye ne no ye proud to say sebe obi wo a sebe o ye tuntum but wo wi so ma ene ma ya ba ya mo mene no ma to mo ye mu a no mo kala ye fefefe eno ye different ene wo natural kokko no natural kokko no wani boss so wani bounce sanity ebi wo kra ne de ne quarter cast ebi half cast so what as ebi ye on wo mo no me na make a show me nyo say I will tell you so bamani jamia na broken heart no we bi nche da na bama jamia o me nwa no nche for o chia na kwabra na de na ba oh mo to me I tell you so eti kokko ne de wudi nwa agro ma sha obeto amene mu tina de bia se ye biefun la tumpa se emema ene mo sebe wo ma sisuo ye ka mema oba kokko no oba tuntum de hepa ne tia koma masa ye ka obetima nya be bi o oba tuntum de masa kokko so ne ye wi ani kokwe kokko kwa ne ye wi enko ka de tokro de enti oba tuntum no oba kokko wan betimi ma broken heart oh ene de wo ka de a e wo ka pa de a hwe oba ma bia hwe ma menka Asem Mpe Oforisuo eti afidie so e be ka ne kura cha danfo ne mu ense danfo gro se oba kokko ye yi ma 100 e mema 100 gina wa emu 80 epe ma kokko meme de makan me se oba kokko e hu nkomodie e so chen oba tuntum ko hu nkomodie ai no oba kokko se be mpredwesa ai ama me nua bi se be mpredwesa kwaku ya fa we se fridge mdafiada be paja me nua bi apreo dafiada ya fa futu sem na mra anya sa ke bebie phone lines no ka we na no den papa adigade nana broken heart champesi o no yanko ya nim broken heart etiraduane e wesa ayo enti se broken heart show pa na wo hwe na wu kra e kom de wa na ye ada se koku se fufuo kra na utumi twa ba ko mienu ase na ntwenam de won because ye wesa enti broken heart etiraduane e wesa okay adigade abakade kumasi jom Asem Mpe Nipa jumadi ye de eduru ba bia de beba ya na no de kakro afutu samu ene Osei Aboagye ne mapamfo ye de ebrewo no ye very simple ye tietia eno ti no ye ko akoya nimu a afutu sam no sima mienu bi na ye de akirem na ya ko de koya nim na ene Osei Aboagye afutu samu a me de ebrewo no learn how to say sorry suya said ye see eka me pa chew eka learn how to say sorry will be wo a se me pa chew no onim ka ewiase a ye ba ye no se ye babu abrewa na efirina no abrewa se ye babu no a na efirina no na mamema hunu bibia na nwumre se ano brebre ema abato na kasade ama abufuo enso ekoto yentie ni yepa ano brebre ma bato ena kasade eso ama abufuo ekoto na empempi no se wohwe akankasa na empokasa hodo pi no a kasa bia ewo Ghana eye me depa na me pa chaw ewompa eye nkran kasa enkafo no ne me baya adwene se wo mo kasa ni animu bia wo si ofane e won kran kasa mche se me pa chawo wo mo kasa bia ofane che se me pa chawo enti yenhwe se kasa hoduo pia ye kan wo man Ghana mu ha no de he pa na me pa chawo ani namu pa enkrafo no animi bedia danse eno nti obi wo ho a se wayi obi bone no obeka se kafra ko se me pa chawo oh we die kafa cheme
ana ne kura no wo bia ma obi ade no obeka se oh medase eno kura no ne kan ye ne den sa kasa we na kasa no a se obi eye mfomso ana so obi che wade na obeka se medase no eye binum den papa e wo Ghana mamu ha se obi ema wade na esombo eso wani eso wakoma se adia mami we aye me no de esefata se wo kina me ne mpanifo ekoda na se mama me ne hu ni pasua ana nipa wode ade no acha wo no o maye hu ni pasua wo ye hwe sa sorry no ana se me dase ana se foche me pa chow kose ana kafra no ne kan eden na papa mu kan emahom kan se wutumi kan eje wo fim ponchire bebrem onofo de papa no de ye wo no nyame ne nukura ni kan ni kwase wo de eye wo nanso so no ya kan mam ho no yesi untumi ni panimu ensia gan untumi ene panimu emmonkro enuti asem biba na mpanifo tu ona tia so na wo kase kafra ana kose ana me pacha wa empepa wa ho fe wo hu se wo yesa didi wo kuna tem no se ka wo kan me pacha wo ana se me dofo kafra ka asem no ketwa tia asem no nim se wo di fo pa empanifo abam wan kasa no poto kasa biya me de the highest appeal court is the conscience wan kasa wadwene no eturu baabi etumi bua wo fo sa dia me ye de enye se wo hu no sa ko akire ne ko pa achew fa koseka kasa ko fa kafra kasa ko na anobrebre e ma bato eduru baabi abone a wo ye na dwuma mu no na ke sefata se o man panifo be pa achewo de wo ye no na ensem fata na ewo se wo ka me pa achew asem nso de ne ko baaye wa primu akoma ene to adofo wa kasa wonim de wa ye na nwumre ya ewo se wo ko pa achew na empo adwuma ne safawo wa wonim de wa ya wo kurubu afuwo wa wonim ade a wa ya wo yire abu afuwo yenko pa achew na asem emfa na asem nko asem baaye no eduru baabia ya na nya asem kase bia o ya na esefata se hia me pa achew ye mayenam anya mre ye fa yensa antu yensa yem me pa achew anya hwe se kasa wo eto ye katrema so a ye benante na ye bedu akiri ayame modofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omno simami ensa bi Oforisuo bema medase we de kakra bi nipa no omomunim no munim Oforisuo medase mame nchia ke yadu bema ke yadu misasaka ye cheche mu nyina Oforisuo asema na wodi aba no Peter mechia na menchia a friend say me wo fase Betty wo asaf moonlight me chao pa Oforisuo me pa chao de bia me kasa asimo say the word me pa chao e kasa ye kan wo wiase nya ne panipa na me pa chao na omen nkra bata ne doso o we de me stro fa che me o we no we de fa che me me pa chao ene kuse san kafra san no manyo me ya nnuafo but unyamu mienu ana ba akokora ka me kan say me nipa bi nya asem police station ya danfo ba ko na eche na me koye na me namfo ni bi di edika ko na ba koye no ye namfo ni ba koye stubborn che police na wo charge office wo no in fact kasa o kan no antwa yi but ye nwia no odem de bia me kasa asem wo se unwia bi enwo ko kire no ba bi na we be fro se kwa na wo kwa koyi na sua kasa ne sua me pa chawo obi wo hon ma hon wo ko kire ni tumi ne power by the moment wo ye sa de na unya na sabi baby wo hye no wona umom na wo ha no obatutumatu but akire ameme koye no ena me de kasa de e ka che ho se afei charge of police no se se nye unwa kasa wo kan ya anka munwa anka bon kwan ka de ne be fa so nanso we ni krampo no
yenim kwan de mefa so sebe ye kan ma ye asem ne kofie e ma ye de ye eto ayi e me pa chawo okay but the person ye kan nyina say ye hwe sa de we so Ghana had the word me pa chawo no obi wo ka obi ofum obi na ka me pa chawo kire na no so taking advantage say we lose anti no mintie edwuma bia ko adwuma bi mu a sebe kwan bi ye fa so ye yi akola bi adi sebe kwan bi ye fa so ye pam akola bi sebe akola bi ni ama bi o ebi strange ebi ehu pa but akola ni tim hu nyansa epempanimfo bi ebe pa cho wo pa cho we ne bi abo so majai ne mum majai manaka na yifri bitimu de so nipa ne mfa na adwuma ana nipa ne mfi ni bi mu eno na ya na edwuma bi a ya na ofosuo emma nipa me pa cho kan nipa nanso ni nyina chi no se wo ka me pa cho kura se nipa ya mfixo ana ya mfa wo kura na edwuma bi ne yekodi asema na asem ne ba ye no sei na wo ka kire opani no oh me bubu me ho me pa cho pempanifo bi pa cho nanso wo se da ho no kura no ye hu kind of person oh ye okay so tia se na wo de na wadaw ma ekofikesi mu a se bi ejaw ma wo ne mo wo fikesi mu se me ka fikesi won ba bi kro wo ye ho aye sem a masa asem to enti wadauma odi kofikesi mu a sebina na wadauma e ka ye babo ana de sese ye no wutimi kana na wadauma sebe mpere ya na unya kamafo e me ka bibo enti me paachaw de Ghana se waware se adwuma ba bia no ma me paachaw emra okasem na bebo wo me da se pokwamna bla atopa no ejina sorry ekwan ya be faso a obema wo ton ene wo tit eno mouth no esi aka boso o se ablofro mo hwa no na de kase wo ablofro wa wa trembo ni kom disi odi fobo no obi kase wo hweda no se ya atum sase wo ka no ya chopa na nya chopa na ye insult enso mo bia de fa okay what I say na bra a chopa no se de meka no eni ni pedua nyina na eko eni ni pedua nyina ena eko uni pedua no woni waso unsa ana ohwene ansa no wono bie na bibie eti ehwe mo hina wo de gina ho wo de kame paache na ena de mendi pele wo se wonu ho o ta chope empa ne sakeke obolo mbaka se we all paache okran ho ye ne o kire on the wo ye ase de a chope opa no wo na wo hye no but obi so gyanche o ka se se papa wonu no ho fache no iti a chope ne be gina wo between wo nipa na wo gina ho no ko fa so paache wo ene me wo so paache wo na ye di a che wo so paache wo ye fa nche wo aso paache wo na chope ne ye ahobrase ahofama odwo e wo so hu se wonu ho te se de Kristo ka se yensre bone fache no wotimi konko geda nchembe bia nka nche Awurade se Awurade ma di bone fache me wo sa se ne Awurade ne mum se wo trase na emotionality no e perform na esun bi ehiniu na nyame hu se wo mie wo ne kra paache wo no wo ni pedue ne kra afodada afo eti obi wo no aka se Awurade fache me pe na tim sa abofo nyani age na obi asum na wonim se wodi bone na akogina ho Awurade fache me wo na wo se uchiri bone fache master sister enye utipani Kristo anani pa na wafom no ma mosina silence bim na onipaduam ahobrase su bim na onipaduam asa na wo de bone fache ngadai ato aso nyeso kodu di panani mo ana obunkotodwe da bi achopa se de be chewo no boni wodie no se de be ye woni pede de be sagyan no obi gyanche kora na otimfre nipa no se masa fache no woni no ho na sa wonye biu ni mu wa chopa na wo pa no e ya hantan e bia wo kasa ko kire se wo ye mensem de a sa chopa ne fa nchewo etimu mi nsua achopa ya yire no ye kununom metifo drabafo edwadifo bagifo ye nyina ye hu hia pragia abobo yafo ye nyina ye hu hia pawpawfo insutonfo omomoto ye nyina ye hu hia se ye de achopa betu ya adwem ene ye nipadua so na se de achopa tu nipadua so a ofom a na se obi hwe obi ne matu guibra e wo kaje tie ya Dubai cheo
na mko PSO na drink scan ne moto ni swa but kwa me fa so ne sister no kasa no ka se we e sanya aba no se san betima to bia because sister no nya na adwo so kokon bi ne matogu obi na tie mo frɛ no otane ya oni ni panu mi no putupu ne be nyina kangu pa sister ni gye wodi na ni so ba obi na no se hey ye kase give me 10 pesos kwa minya ye me come for no wan on pass ni pani ejina ho enti woni chese woni bi kwa na wo pese obeboa no na on so asete free enti yesre ye nyina ye nkamom na ye ma achopam na ye num wo yire fum wa wo ye bema panachaw wo ye nipa wo yire fum so a obae pa okura chem ye nipa wo dwuma wura fum wa panachaw wo ye nipa ye nyina papa ye ho achaw e basa ni si so sa ne moya e de nkunimdie e bebre ye bra me dase no okay eno ti yensua kafra kose me pa chaw o fa cheme ye fa me dase so enka ho se ba ye kasa ni mu a ebe ma ewiase ababo ye benante adru akiri kan nana topic here dia bay eye me de pa Sompa FM wonim se enipa wonim achopa bia no umu ade nipa dodo na se wo ka me pa acho onka o feel big a hantan ewo wo mu na before say metoa me nsem no so no nana nipa da sani bia wo unim o pa acho mebre a anani ma chopa mebre a unim nyansa adenti ena unim ma chopa enso so a unim nyansa sebi okay enam say wo gede wo se ukoto dwemu guo emrenti bibia na wo koye wo de unim ma chopa anti de eni kwansa wo ye kra na waye na chesa ha no wo de opa acho de beche wanti de wo semfo na abedie you know what I mean Sompa FM ni pada sani a wo pa woni ma chopa da bia mebrebe bia onim nyansa wo se wani mo enye ahoblase na yo nyansa na oniwi wo toto ho ase wo se wo ma wani mo nyam na ba fom ena nipa wonim me pa chow enso so se bi onim nyansa ahantan wo mu me pa chow keke wo sorry amma nipa mebrebe adwuma bo mo asɛm a wone adwumaru a enya aye ana sɛ adwumaru a tefa ho ofra we adwumaru a eni ne tirim sɛ obeyi wadi agye no so yɛmfo so waye boss we de me pa cho nya mani da ho no so ni kotodwe waso ni kotodwem still wo ye wadwuma na obi wɔ no kwa ye ka no mfo so akyerɛ no still no wo defend it sɛ koba sɛ ade a wo ye yesu enye e ba sa adwumaru an behu sɛ no ene you wetimi aye ne chance anti ese se wo fire wo oba bi ni kunu ti bema no susu sɛ oye bema masa oye boss wo fie ho no mo enso de ya wo ye nye enti maame me pa chow na ye den epepa wa ho ofe we de me sorry man susu se de be den ebeba we de me pa chow fa che me on nipa na kuma ye den eto ne ena se me pa chow no so no me pa chow nipa da sani be hyew se kopa chow ansa na wa pa chow bi aso so nya chow papa mfiri wakoma mu hu sa de na wo ye no wonya nu hu so hu ena ma mebrebe ade a wo ye wa wani tuase enko yie enti wo ka chen wu kunu se we die mi wura me so me pa chow na ye den sabi nipa iye nipa o pepa wa ho ofe wo ti ase wo ka babo si wo bo nipa se ni su ni ne seso nyankopon no ni su ni ne seso ena heaven ya ye kan da bia na obisa me wo su ntu be ko heaven ntu onsa wo kan bia me ka so by now am ti we nyankopon ba me nko bi gisa adom no because ade bia wo ye ne se ye papa wa dwen we na ye den e ka kirew se ye bone so so a e ka kirew only so per se bone akoma be show mu ntu pe so di bone no na wa pe bibi de defend
enu ntina SDA fo asem we ye me de me susu se ne me kai se ni twese mu ntina na me di me nsem ne ba wie ye no me pa chew ama nipa me bebe adwuma bowo mu nipa me bebe aware abowo mu e na che opa no so opa ne me bebe a entwa yie e na unim pa so a entwa yie na me da se. Learn how to say sorry. Me pa chew kose kafra facheme ebeboa amwadu akiri 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 yeko Facebook and YouTube no so na NTB na yhwebi enso emfa emfiri ho. Hello udin baby a wo frefre the fam Jibril ka se fit pass here dwafu Jibril yanko yanim Oforisuo na temi ana me se me so my master when we are planning the shop no ankasa ni abeto mizuni 5G ni biwai. Okay. Na efficient sound dey ato no. Ye panemu yenche ye mofani slu mu fiti asie. Yan pa me pa chana nchem kwa na si bo fiti asie no nyiwi ana ne kana ye di. Ye se mo febre mu no ne yemfa nhye wo man no. That's it. Okay. Hello. Oforisuo gama Majuso. Uni aketwani o wa hina kukufuatira madini bani. Wa kene ne mpom te sei. Oforisuo nyame adom me hoye pa. Gentio. Oforisuo de me kanyina ne sede bia de ode ba no ano odene ne nso de ne de. Amasunsu mkura bademu hoyi. Oforisuo me pa chao ai ni pe di enyanka ama omo akopi de bi ni kwa sen ko mo kopi. Me pa chao bi ni pe di enyanka ama omo japade omo dwuma o so omo ye ti bi o sen ke ka omo sa omo hwero mo no mo bebre ndi me pa chao de e kase bia o se ni panka di o di ana udi ro su o di da Oforisuo me kwa mo bia ba kuguvu atemade ni bo wa na mato. Okay. Hello. Asafu Mulai Peter. Peter ni Asafu Mulai. Guru di ene di abe picture de bia. Me pita ma ba. Okay. Na Asem Aboagye aba na ni ye point. Na me pa che di senka ni pe wo get dia o di ta aka san so wa no. Ti funso ni ta o be pia ni di abe ma pa. Wona na to ko bu mi na o pa to me pa so ana pa ke dia. Entere. Ta ka na me pa to na me di de ti ate. Ame di yi e okay. Hello. Oforisuo. Yeah. Amoni Ajuma dase. Don't Kwafo anoche statue no edaso si ho. Oforisuo nyame adawro ma isuo pampe. Puma no eda podua no da sukura no. Podua no kuta no. Na sikadwa no wapaja. Ene asanteman da so te ase ampa yen konko ye ni asanteman ho dene na Oforisuo da men tru gwa si we stam aka to be kam se ti jaro e pa na odi bibi yes oka ne wo so bi apacho ama na ho ofeswa obi apacho ma ni akwa irada kesu obi na asem ebe me kwa ma ni o ya mo tu apokan se bata o bo ni ba ro pa no o ti ko ti go tun o ti ja so pa e no nya ye asem pra ka chere ni anka ni jahad ya ka sembe okay enwa me pa cho so obi ni mo kan se na bi ye ni bata e ti se me pa cho ka ye do ko ni okay. Hello. Pwana bo station papa. Mama fia papa so amebola no ho. Enche ope. We chia team ni nyina. Ya Joso. Asem na be ma wusu kantanka aka ni nyina. Controversial balance boy nyame sha pa. Obi o wa ade no obeye no apacho enam se ne koto dwa ni mugu anti. Sa no ko fa po Benedict bakula na metio by HBT. Teni pa ni mu je batie. Nti yenya ade a ebe yenya ade ebe ha obi. O ya ade anu agire hu mienu. Ai zo do nkoto de pe. Ke ro se ye hia we nu nyina me da ase ma bai. Okay. Hello.
Yeah, Osei Majo. Majeso Mpe Nipa udin baby a free. Yeah, me Osei free me kase Peter. Every year sound yentio. Osei me pacho. Me aminua ejosu. Me ceremony base ne Asem Mpe Nipa homa. Okay. Because Friday nkwa de ya den so ye. Uso no ba se de osi ye no ma na ma ye ni aje mo. Okay. Into Asem Mpe Bebre. Why we the chana Asem? Why? Yo. That's it. Okay. Obi pe controversial no debate no no dene. It was here for be enka ho. Hello. Hello. Udin kwajo. No. Kwajo space. Mia. Kwajo yentio. Enya ma je be jabu ya dido usu ba me jana mo fa. Obi an jana de me jabu ya wadamo. Ayo. Lo fa jato oyi. Onko be uba na oyi mu jia. Ah. Na nya sa o. Ba chao. O kwajo na dia na ya osiri. Me mo bi adi o. Ayo yentio. Ede mo bi anyima no. Sompa tie fotio. Me ba chao. O me ma wusu ento ya de bia mba me jaro no. Me ta Asem Mpe Nipa. Me mi de ne pa e fa jia mi o. What is saying a hand time no more. Would you know ma ahun de bo mo a. So un drink that. Ebi o ka minika. Se me yo ade bo fa ma cho. One. O dan krokra un ti fo bia show. Ni ko na na odi example no. Rapo no. Adone I ever say me na ka da yo. Adone mo kata. Ko ta de ko ne ma ni. Fa ne minisani. Adone mo kata ntino. Ane ka say esi pono ka to. Ebi mi de ma wa. O fa cho me de we ma we. Me ti ka na ni ko de gen to we ya we. Ke mi bi ma wa dia. Wa ko to a obu no ma asi. Ni pa cho ni bi ana no. Okay. Hello. Hello, fo. Mama Emilia. Fo mpacho ma no abeja fo nyina ajo. Ya jo so obapa. Fo de me kan ye chopa no. Ai se obi ene Mrs. Ade na aba na medwe ho amenti ase. Openimu bi ana akwara afom no. Na obi na ehye no nti o se wo se de me kan man kan yie bia ene e fa teme. And enya cho papa. Enya cho papa. Ena ba kwa ha mi bi mo fo se obi chicken. Na bia wa straight driver na mate. Oh mate ni so bia we do station ha say amedi ade. Na driver no dru ha na wa to ne bo na wa je wa ade no. O wie se mate na aka che no se driver bi kwa na aka ni mo fo bia we de medamasi o. We nya so na ade ni ma wo je ye na che se o mu obi a wo ka ni mu. Enti nipa yenhwe ni enhia ade pa na de bia mo kire ya de. Yesa ye fra ka bibi no ne hia. Ye tia ye ntie ne nfa mo ye bra pa. Ye da mo se pa. Okay. Hello. Yanko Facebook no so Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. Sompa 93.1. Na yanko Sompa TV no so yema ahwefo nyina akwaba eba Sompa TV. Sompa 93.1 na ye ka mo se dwumadi ya duru so yi Asem Mpe Nipa enipa ena epene ho asem empepi ya na metai eka se dwumadi wei ena ya hyehye ewo Sompa TV asisi sem ene epo menteme ho ase ena wo de bedan Asem Mpe Nipa ye pen poma sibire na ye de mawo ye hwe ema obi ntwafufuo emfa free wati ko mewura wanum dabida na ensase na wo tom no ema nipa miensa no emwa entokwa beba so asase ba ko enipa ato no obi aso ekura na location eye wo na wasan ase ekiresen wei eni asisi sem ankasa wo hwe wo ba eno de ye chiwade kese pa efrise wo bema bia wo social security ene wo ma se wo pe wo ma sibrea dache oso beteso emfaso eno ntia sisem ne po menteme ho ase ena de bedan Asem Mpe Nipa ye pen po masibre na ye de ma na afutu semu a ye de ebrew ewo tm radio no so eno learn how to say sorry me pachew na me pachew kasa no
so konkran won kasa wo mo kan yen kranfo kasa no a eno de eninam mo kasa no papa ofa ne eye kasa bia enkranfo no kan na mani age papa se obi be kasa kafra ko se me pa chaw fache me no me das no eye kasa bia ebie binum anu dududududu nanso so no yema obi bia ehu se anobrebre ema abato enu ntino se obi befom wo ana wo befom obi na wodo nsabeto nsayem na wapa na chewo no empepa wa ho ofewu na ensei udibre me pa chawa mamafo dodo no awade agu dodo no anso adwuma asɛn enu to dofo asɛm ameka akere na anwumre nyina ne se me pa chaw yema ne mra ye kasem yema ne to ye ketrema so na ye de me pa chaw ana se sorry edinante a yebedu akiri na yenwuma so ebeye yakono ya wadim enso ebeye kamapa womno asamwa obeteneka ewo dwumadie we so saa na odifo Paul Kwabena David wono so age nadwa bema usu kantankanka watenase ohene yire maame yabua akua asuama bronya woya watia ne nan achi ekakra na dwumadie chief executive producer bema usu kantankanka na hye dwumadie kama ne tunisre ene abasa ne de abesom ewo Sompa TV Sompa 93.1 Ekoba Jesse Sempremu ka producers na sa na ya mensa abrampa Watafriga wayo koba kwaku yebua banso ni desie no enso eka producers no wo boy adwuma uko MC a wo mo adawroma na social media handles Facebook YouTube no wo mo boa ye Sompa TV na wo hu ye kama enso ewo so no Rockefeller ewo MC a osa na Dr. Selasen Kansa ima nanayaw omu nyina Buffalo Soldier omu bo Asem Mpe Nipa chidom na uko TV wa David enso ebo adwuma enye asem ketua kra man pike wono na tichi video mfruma na wode ma Asem Mpe Nipa dwumadie no na omu nyina ka ho na eso ene keteke no ayema eno to kodo yebetuo de ya chimfuturo Asem Mpe Nipa enkoa na ubehu chuku chaka no na yekon ekoyenim kofro bofo mpa ba masuketo am yipebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifoso menam tim nam dia Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so na yekokoko yenim no dodo no a ena Asem Mpe Nipa yaye enu ti eduru babia na feedback no ye de bi aba na ye de ababa somo obi be kaza Asem Mpe Nipa feedback ye boaboa no papa de wo no eche wotwe ho nwi ye ko ekoye nimye papa bema usu kaka feedback na nsana ababa we bia ye fe no Augustina jebi se be kaya lady kokoya wode ni kunu ba ye se okoto se be ma na akofo ba abeto wo mo mpaso wo ma ware mpaso na okoye no na be shit no mo da so na ye poto eno na meka tifo be kai o se pito yeah ubisa be ma na se wonya sei o se be ma na nya 70 years na be ma na so ba ye no so 40 years asese na che se emben ba bia eni ade ha sa ababa we na odi bedan yen se be ma no agya na kwa akofo ba afofo nti asem no de bedan ye fra be ma no so be kan asem na ye share office aka asem no boko ama be ma na age pini se oba no obegya no kwan eyesi kadada 100 million 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis yes na wahwe so ahwe ne ma yes na wahwe ne ma so one na wo mienu na wahwe ne ma ti sa baba wa wi en wo se be ma no ko jai no ma ne papa no abo ko ye na papa no age sika no yes okay wo se papa no ko se okoto akola ne din woto ne din wie ye no abadin to na hwe nka ho woto ne din wie no de taato se wode awalija ye so taato honom no na papa no agi tum en wagi sika 50 million ze akola no me na me wo no enti se meji wo 40 million na 40 million wanya mu 15 million na fabra ne ko dipa pede aka na be den ebe so sa papa no na enwina sere ne no ndi onwina sere ne no omra samwa di akosi no eda nyame ase sa sika no 40 million no na
ye kan ya abedru 100 million yeah nti 100 million 10,000 Ghana cedis and as say what they ma baba wa no say wonko na otumi akoware na ware a chem se papa no se mbeka ya papa ne ka se 15 million no woje ye no nya de be san ko back what they hwe ne nana no aha ade kwa himfi zamba nti for so ne producer no ano no say feedback ana man for pediasi no mu hu dwumadi aye di ne bebia ne fapem ekwa akosi eti 100 million no de ana ewo mu nyina ne say eti efo ntie saa se mu yi no mfa nhye no so ye bema na ukujai oba wanka say request nsem free obema oba ne ho say 7 prejudice ana mfa nsanko obama bi wa okojaa oba ana o se oba one ne ntra bi mu a no no asan afansa e de ko oba na busua fie se me beja mayere dabi enya asante amane o request wonsa se me pamcho me nsa ne me ring me nwar bi na oba ne na busua e de nsa no aba ne mo de bawie a ne yatunsa guso yatunsa guso a saase mu amafo ntie ne yie wa wu ko jai wo ba mema mu ntie ne yie pa wa wu ko jai wo ba nyon na wo hyese mema oba ni sei dabi ene ko bia betuma jai bi o na wo jai na kwa kofa 5 million bi na de asum oba no ya nya ne sa wo su be jai aba wa no na aba obotom tie be sere se ene we ya kan we no ye sa de bibia tato asua de se wo fo so se wo ye be ma na wo ko jai oba na bibia atwa wie enye wo na wo be hyese me sei mema ni sei dabi ye de to oba na nim ukuru se wo so wagya wo na edien na omfa nsumu anaso omfa pataw na wo ba na kanebo na oba na kanebo a wo ba na so wonu ukuru tran yen wonu se 5 million ko wakan bi da wo bu so na de ani bre eno sa na opemako atwagun wo bekun no se me pe 1 billion ukuru so ne tran won kan 5 million asre ne no ye iti ye bese awaleja ye no efritete ne mo ye ni ha awaleja ye na edru me bi ani bre bam oba betima ka cho se ha wo so wagya me de amejo 2 billion obema nso nka 2 billion de emmom wo bema nso ni rise so kase me na makoja nti de me pe na metua da bi enya ne sa tina wale egu a ise dey ebunkuru wala roma mo me hwe oye pokwa bra bla sa papa no na nwina srene no so obeka ya asisi no fitie mu no o se obema 10,000 na oba no onfa ko obehwe so no ahwene ma na ne chop money no na wotwi bia so no wode befa mobile money na wode amankoda bra on se nipa nyankoda nipa ye nyankoda on se dwumadi ayedie no ye di ni sade be ya ebe buo nipa bia hwe Asem Mpe Nipa ya ma anka nipa bebri akora se oh yes bebri abodu ka bebri asha konfo sa police ni obo otuo se wode bedaye ne ya aka sa popo brimbrim mache no ki yi ni nyina firi so geni skade man ke be mama atwa kwa sa sum no because ye hu ye papa se bota na nche yen yi dwumadie so ye di na akwa so e ba se wo di see ye betwa don't fear nobody can fear any this platform I will tell you blah don't put fear to your heart. If you stand this case and you put fear, you die. And what the because Asem Mpe Nipa no ye jenaso. Akuku dem ye trust some so bo. Now go for 15 million koko for oba or koko oba go 15 million jano. Ono trust o trade said the mpanifo setwo na menimo kan susu a. Number 10,000. One have a kind of cray. Eti ye da ye telefone na ase ene ye hwefo ye bie tum obi aka na adwene e kire no ame ye hu se de ye ko enche kura 10,000 no ye ba be ye kire amansa nyina mu hu se ye si ye bukas mu a ye so bia that's it eti obi bia e for the case mra obi bia o hawa mane dan so ko dan wo de okuru kwa ne wo na be ka kire ye ma okuru ni wada titi ese fata so abare da hwa je no ayo dia man pompono dabi ayo dia o wale mi ka sempram sa wade me o dia ye fa so bi bra asem wo amafo wo o da fa si ye edi nyi frim wa kan wi o say obi ni na yire eda kra no man enko no ho a o for da ye wo mate omra samo o be ka mas mama na o dia wa untumi omra samo ne komra ya na po ho asem o hwe
Kwaku. Na said was on Abeka. Oh, that's all I penny. The also be the she okasa me na me penny. 7 pedras o to is the baby scotum. Oh, Dabi. When na some. Oh, yes, so menu odi for ya bi una ye penny. Ah, me na me penny. Etibuti maka cha some na kofa na some ne ba. Oh, Dabi. Ya ti ampa me na me penny. So cha say, ye musa say baby wo ko okra me. Oh. Okra me. Kwamna oko baby okra. Bla wa doroma. Oko baby okra. Me. O ma semwa. Asama wo kan oni hu experience. Dia wo kan. Dabi bra. Me tuwe se bibie ma no say asem we banam se metra so a. Ma fa ni dia ma mpanyini. Oh, me panyi na eka. Obey the host. Host say baby wadru no. Enka maninka wa na o maninka. Ala me tu ama o say bad pack. Edi. Bad back. Ma passe ama. Kwaku nje say di o say no dia una abeka. Waji atum. O maji atum. Okay. Muda o. Ye kwaku ye nim. Katagraga. Na back pass ya na. Odifo. Okay. Tachama Libya. Me try Libya che. Okay. It be tachama no. Aye tal. Tal. Nana, mama ka sem che. Odifo bon wa bon. Wo bon. Oh, David. Enkasasa. Ko secretary mama so. Ko via doto. Enkasasa. On ko de beti no so yande kama. Na say de ye. Kasim billahi anta huwa kallama ne huwa dirani hikiki malaj. Ani wa gaus Libya. Trata sana. Musikri. Trata sana. Enta huwa gams, huwa enta mood. Kefa enta karama ne di hikiki. Ma Facebook bon. Hono die. Na ma ni dia ka say Hono die. For kwa branch kwa ke be ha mo bi okoro mo so okwan so die. Kasa no die yes wo tie. Mo kwa so to kwa san ji onu so san ji tu so okon to kwa de bi. Obi da. Oh yeah. Eno die. Eno kwa de Mr. T kura. To kwa ko bi to kwa ti ani wa ko ji tu. Sa sherika jambe no. Mina ayi Tunisia, Egypt, Mauritania, Chad, Mali, Ghana, Nigeria for nyina no. Mina na me penny da woman. Egypt for ka ho. Ai, ana to kwa Egypt. Ai, Egypt. Ai, Egypt. Oh, Egypt. I don't know what you're saying. Yeah, mo fa chano Katemano. Egypt ni Tunisia. E fi o mo so to ko se da bi mo nim krono. Aye, kasa. Tunisia no, aye different. Egypt is different. Who can the British? They become the Libya. Also serve. Anti Matuase. Who the British? British brofo ne ye kan. Na hoka. Mesu meka Arab kasa Tunisia. Enti ma Katema dan kakra. Wonderful. Enti no Egypt no. Can simbilai. La wakwa. Obi na kasa. Okay. Matuase pa. Kasa kraka enti so far no feedback no papa ne say 10,000 obetua. Oh yeah. Na wa hweso ahwe ne ma. Say bo eba obo a na ba obutu. Eba obo a na ba obutu because me madi kan aka say aware de obetimi aware a ebi nsi wo wiase. Na ye den a ye jai aware jai enye illegal. What you say? Name ye jai no ne kwan so. Obetimi ane oba aware ne wochena obetimi aka so oba no mpeni biem. Na emom ne kwan so. So what you say? Na wo awuja aware no akoka se mi ja oba no nti metua sika sei. Ne openya na nya senka abo apeto we na kwasere hene. Me hu obi a waye wedding anopa. No my refreshment na pon 4. Omko nanti kurom se first no ya for people no. Eno. Ebo no nsia omusi. Ena oba no tia be mana na so. Aware negu. Oje sagro. Egu. Asem we asempa. Se nane. Yemusa sadintia. Aware no ho. Enya by force chinjan na obi nwale enkwa wie yi o. Wo hwa na ekoso no wo mpa na wagyan na gyan wa wugyan no wa yemu ade wo hwa na sa ware beku a entena ho ma ware enku obi a wonu obi te na ekuma asem ne nani na mu aware na ntokwa ye advice wo seto aso wo ti ase na emu ma ware no wugyan a na wagyan no ne kwan so amamre ne amane ewo mu no na wa yemu ade so ho enti nshranka nyankopon se bema no se obema oba no 10,000 Ghana cedis na oba ne nabusuya no age atum enti ye hwe animu se ebeba. Okay. Na sa aware we no gina nana engina kire se
aware a entokwa bema utumi kofa obaba beda wone oyire empaso sa de ntwa se waware na wotwe mpena no menka ncho se jayu se maka ncho se empena twe o de bi se tete ade nye ni betwa mu Asem Mpe Nipa so so no mo usu bema me na betwa mpena twe mentumi nye utumi kwa so amenye oni do ma ne pen ade betwam Debi so ti ase enkan ko ho na emomu no hu kwan a wo be de wo be fa so e na omra samu adu ba bi omra samu se obi ni mu adwuma bema warefo na wo do ni mu adwuma o say wo ni mu adwuma asemu ho be dabia kwaku na mentiase na dabia no omuna samu na yo na yepani ajo peni for say seven pedres and peni mu aye se bola adifin na wona yetugu ni so sebi o ti ase aha e na peni mu bia so aye se sumie oji sun ni sere so hu ne mecho nti ade papa bia ba peni a wo de nya peni Asem wo ni mo dwuma dada adwuma be na meni wo ni makoso adwuma bi oh no wo ni makoso adwuma bi enko kanko ho omra samoda bi enche ho kwai omo samoda bi ho akwan be kan nyina ebe kan wai so wo say ye mienu kire ye ho akwan mi si dance kwan mo ma si dance kwan kwa na ma you afrim dia da yakoso ya ne pitiri enti no sabre papa no wajepene se obesum ababaawa no 100 million titisika no na wakoso ahwe ne ma he abusua giatum he ye ko computer so adwadi mra adesua bi wo sa sem we mu a ye pese ye ti ho ma wiase nyina ehu ababaawa no de ne papa eyeye se ya ye behu enye soso a ye behu e wa Asem Mpe Nipa dwumadie nso no yentu agyan e mabro enkam yakọ computer so adwadi mra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofue 0243 345 392 ye honhum and obi de yare ato abrabo so am sebra abe heba clinic be boa abeba matia kanso oni baba hunhwem odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebere nso achinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofidie nwa so ebe check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244017556 eniji semne se omo ye free health screening okwa ombe check pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahuntofi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa
diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a wo mo ho frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo yɛ sciatica expert. Ebenezer, baby, Radidi Abedroni, Liberty Conference, May edition. Kakre bia na wife abebi fridge no mu. Eyi drink bia, e wo bottle nkitenkiti bi mu. Afechire ho. Aperitivo bit. Ena ne namfo no mabesa no a. Wonum enum jame no. Drink no akono. Wo se afra ne sen aperitivo bitter. And if Italy, alcohol nim, spices, fruits, and herbs, and what dey. Be modin konkonsa. Aperitivo bitter. Ebi ni o tom. Say what hell. Ye madam we dey facha me. Na man kan ye Aperitivo bitter. Trimenum. Na menye bi ato he. Supermarkets. Ana drinking bars. Dodua FA Masters Company Limited. Obasanjo Road. Ya Ben Accra Gas SHS no. Fra 050 553 6302. Ana 0245 734 952. Kumase Suwa 0553 947 447. Ana 0543 385 271. Aperitivo bitter. FDAG ejode nkra to yatum. Okay, chumadie aya Asem Mpe Nipa ana pane ho asem na epempi se meta ka kire wo se adisuade kese pa ewo Asem Mpe Nipa dwumadie we so eno ti no sabre ye be me ahwefo ne atiefo nyina kwa babiem eba dwumadie ewe eso na obi busa se se sofo ekohye ensafo atade a eno no oboda wuro ama wo mo anase sei na woyo enunti no na de ka ho se na sentem so kwawesani bi kofa na dwumam boss efri sofu bi asoye ni nyina ne se sofu bi preach kagitia kasa prekofo boss no alumu no na boss no na sofu no edeje collection no en wo faaye hey o se debi adwumamu ade o se ye o adwumamu ade enti no fiada ye wonwoma bebre o wo se ye o adwumamu ade enti sese no saa kwa na wo fa boss no woni ne ya adwene so wonfa nko anase ye sofo no dia ya Asem pa no so ibetu ne srani abasa wo dwumade wi so asemu a ye de atu dwa feedback no Augustine JB ene Emilia Jiman Oma wade no sabri no se omuyemu ade a na je sa wade ni mu ate na Augustine JB obehwe ne ma na ababa wa Emilia Jiman ne papa ade a wo ye no Mr. Jiman yenhwe se mempradu as sa ena o se panimu oyo na Mr. JB ebaye se wo betu ne badin na empo wode awarigyaye atato na ababa wa Emilia Jiman na oni ho okogalamse ase na Mr. Jiman eni JB asinkonwa na waje sika 15 million se papai so also o ba bejame bano dia me na me dia wade ne ma magina ho maje yenhwe se akoda ne ma me ni ho wo mo omota wade na chine kura no na obi ani ho esefata se papai na oje awarija ye ni sika no ana esum ni sika no 15 million no na wo se papa no som we eya amane ana we ni asem oda ye pono eti aye betu no srani abasa sima be edu emiensa ntemu ne ahwe yesu amu ade because asem we biwi asete ano den pa omra samo for sure me dash dash yen che tiefo ne arefo o mo hwe yen no manya daji no mutie yen ye che obi bia original Nigeria na se ten nka che minim imsa ponche na one farmer no original still one farmer kra na de frey why am se na niewu na driver kwa che. Okay. Nene de ama mashe katecho no amesonda ye katecho be so me dai bi. Tina nyama fit me papa mashe na. O ka se ma yesika. Do ka che me ne de che me ka che mo. Ayo. Ai. Katecho be so me dai. Katecho atale yen shane kwa. Mimi mumu de men shane kwa. Ubu se mashe katecho atara na udi ntia mashe na tare. Yeah. When say free say we free money nyina no say de na me ne papa we tie pa mantie hene ne na nantie ache pa betunim me so da ehunu da a platform and 3 days and 3 days me so da ehunu na emu nsam no so yakuyani
Oforisuo on say yetete apetena ne cha no call be free ma dora so wan ai man ai my Milia o ka sembi e mede pa wo ka sembi etiefo nteni ye de bia me ka sa asem wi ampa moji atum Oforisuo na pamfo o ma sa man na pamfo sofo na pamfo mo boy abaso ba abaso bode ni teach ru pa nsa asem e be kan mo be na se no yofo eno na yehia maame ne ka sembi wo se ampa de bia mutie yen nanso asem o mutie ya fa no ye sese wo mo a de bia o mo frɛ no wo mo mfa saa asem no o mo frɛ di ye ne di tufu no na o mo so frɛ no ye mfa nye adwuma de make saa nyina ne se e besua de wo saa asem mu asanta mane no akwan bi so no Oforisuo maame mfa ba bi kakra oba no ye kotwa 100 million ama no ono so hwɛ na kwan yi because obi hu atwa ene hwedi mi ayekro no be ma ne betra no nso bobɔ kwa adubi yese oba no ne chimbe nde se 100 million e bia na oba no osan akɔware some mistakes bi wo ho no so yanka bi nkyɛ no me da bia meka ene na bibia bibi wo ba wafo kwanka na obi ntonsa ne dio na no oba no betra sebe ono nso nya enkyene board yesa awo kwa bi so otie ye ne a oma some mistakes no onkoye sa no ma ne biam because some on beka yen oba no entimi nko ba se de be ma ne kan e kire mu no ebi nya ne kure onye very careful e wo mu se de be ma ne ye no wagye atum ofia chi ni abofo ne mum se yesua mu ade de a ene ne yesika no eye nifanu ye twa because e ma ne bi sutimi ya ade bi a se bi nyame ampata wanso wakoma mpa e ba koye sembone ko oba no tia no be ma ne bo no kwa dubu so hwe mu ahwe kra na de ekoso ne ade no de bi ameka sika ehye ho ufa yan se me de o ma mi sika ntimi ko wiwe na me faaye minim ba bi o de share na me faaye o so be ma ehye se o so twalo to pa bi kra na sa tam no nya tu show bi na o pe sika nti wani kri no yes no ono so very careful yanko back to papa no so Oforisuo wona wo de oba bam oba emma bam awade ana wantwantwa bam wantwantwa bam ade bo ye twa pepepepe ni mo twa ni pepere ko obema na ba eno so oba bejai asante amane no bema papa wo ho ne se bema ba na wo somo obi mane ba si ebeja wo ba entempa na akra wonso adekra na abanim asante amane wonsom nema wo busa se de na asi okay sa na te de amfa nko na me ba ne ba me busa no sa na asante asemte no matter what said there bema ne ye yo so wo de sika ba wo peso asem ye da yenso sa de nim ana asante amane papa ana panimu ntimi nsori nyine bachi enkogu awade yenye ne sa wo ba bia se den say kwa ye soma wura kwa bi na ye de mane ko because of asante se obaema uja udi ubaba achi ana udi ubaba machi na papa ukogu awade a ye di asema papa na ebebu afo e wo kwa bi so wonu asoso ade na takuragya mu ti na wade de bia meka se egu nkrompanifo etena asem papa no sika na woje ye no ekwa bi so na ne baba ni ho ne woni ho na woji sika no ekwa wi ase na wo sa de strategy be say na on fa sika manti wo use strategy o de on fa 40 million and wo se wanyam so o fabra na kope sika be ka de ho wo ye wadwe se bia wo ye fast wo ji sika be kwa bi so no woni be ma no so ani ni ye awa kwa bi so enya sante amane papa ndi sika ne ba wo futuo bi a owura mesraw me ba na be kase ya kire me etiko na sa me de me ba ni ha wo ba mebusa me ba na matie na ewie a ya to nsa fra wa na se ya ba ho na ya babusa na ewie kura na se bibi wo me se betima siesie na ye yi a eno wo ka kodru ba bi na se papa na obema na se wo mpa na se wo wie wadwuma wo do wo wie wadwuma ba se wo koji sika ebra baba ni ho de a na no baba ba so de bo kwadu se na miniwa na papa Jesus ka no wo de bo kwadu enso ko wi as na papa no echi wasa ko support ne ba no mempre because e kwa ni mo no o mo che se papa etimi di atama me bika ai sebe obema no oba na e ma me na no bo bia support but wo papa yi ba mai ba fie we sa na tie dia na san ka wo che na mane ne amamre awura ka che fa sika ne ko ba ko wi se papa ne jisika ne ntam dodo odi tuye o jisika ne ntam dodo ba fasika ne ko na me ba ne ba me busa no ne enwuko e be fa so enu nti na ma be ma ne nya akwan ewi su seska ne yesu ade de a ene edi ka kan se
sɛ papafo no papa no yɛ saa no ma na wono na ma be ma ni nya kokuduro bi e de saa sika no e de ba yɛ sɛ na metua but asante ma ne nya saa de we koso one ba ma bi sɛ okoja oba okwa no no aso ansa e saa de koja oba dabi ukwa ne ho ade foforo emom wo be ma wo request za me se mo ba ma eba no mintimi wanti papa me se mo mfa me nsa ne me ring bre me saa na asante ma ne tie ne atu nsa gu so na we de saa sika yi a papa ekoso mu de dabi ne nya no awaregu ni ba oho ene ye ka ye trase oba ma na busuafo a ombegya wa ombesre no saa nipa no ti na akwa awade ebusa se awade ho na taahye anya papa ene bone emu a enti na ebusa saa enti se saa na tie de a abusuani nya hia ne atrase okay ya bonkro de enti a oba ma so oba won wa ne bi no ye hwemu ampa wo so won wa ne bi ne saa na tie de ye mu ade ne kire se okay sese no unsanie ubi bi ani oba no ye na brew nti ne hu gusu ogunka wo be ma ne ni ho biem emmom oba ye obesi wo no ma wono aduane ma wodi woni na tra se eda bi wo ma japade obi wo mu a aba eno kwa de nye ye ne asem eya aban asem no da ho nti ne de wo yifiri mu enye ye fa se bibia so ni mu dia ene na be ma oba no sebe wa ba wano te se de no wusuka no aba wano a ana aba obo a na aba obotom ti se sa na te de na mesum oba no panifo madam ma ne ye kwa agina oba na busua kwa agina na oba no aka bi a papa bi a sei ne mu wonhwe ne ma magi ne sei ne bi a waba panifo se de ne ho akye ne ka bi bo ano ne de oba ne be kan ya na sebe ye age ne mu makosu ya wadaroma ukunu woni madwuma wo ye onkuta wonkura eti se oso bagye 1 billion de wadaroma wo so na aye dwade keka ne koduru baabi ane ahwe na wo be oba no wanya bibia kuta unsu se fosu se bibia na so obre no anye kwa na che se papa no de ye wo anya de papa no pre no ko gye sase kana papa no anya de okay wanya de anya sante amane okay mam fanzia po kwa bra lamba cho ai girl no we di ni girl no we asantini onya santini nkapitopito oh na twi kasa no edin pa enti enya bitopito enti we di eye poto so pito no asante baka eye poto ano ne asante de no poto bidopito no so na bidobido nye kasa enye kasa eye bisukurum kasa eye poto no we hunu ka bikurum kasa no akoye mfante kasa bi kako anayen fan se ayi bunofo e kasa obi kasa obi wa no ya sante poto eni wasua ho kasa enti en fan se wanya santini eye poto ono no anka ne sa ayefi o se minno chese ayefi pa mitwase poto mitwase eno se bidobido eye baby kasa ye bia homa no ye to kasa eti die na me chane se ye nka oba ne die no bia na omunya asantini omunya asantefo bia na omunya asantefo wa wo be kire na kasa na den pa me nya asantini kwa na yakuyanim me nya asantini sa me libia ni o le ka go back ni me libia so kasa me libia ni o so wo ya gawoni ani ya me nya gawoni enfa gawoni susumi sa okay kwa na yakuyanim wa fu ni yesa no o ba enfa gawoni susumi sa o na we gawoni na edai o depi wo so tuntum me nya gawoni enfa gawoni susumi okay o ya nzemani enyawe nti enfa sanso why Nse wo ye die ni o mampan ko fo ye tente e wasem wo ye gawuni onam my be man o wasem ne ka ye ni enkomo na ho na o ka sem ye gawuni kwa na ba bia wo connectro ye ni enkomo why pass ma me ni na o bo di o bla papa no je wo ji ska no mi tu chema no mi sabo mi se man pa waje wa ye nyansa sem papa papa no jar oba ne ho eni akra ne ho no me pacho ne ma enkra ne dwane di papa no wa papa oba ne papa ne maame skaba o be ja wari ya me ka se so aho kire wo baabi ya bla ya bobusio ya bobusia eni e de hwa akra no sabi obi dwane samna ene samna ba ko ese usamane kwa na yankuyanim Ezeka de ayefofo bi ni mu mutu garam se ke tumbu na efro se amane enkyere sa hwe edu be bia dina show your power to counter your asel waye adwuma bless wo anyi skel kwa big mistake on strategy na man you see no see akwan be didi
na wo ti wiase amu ka santama me ye 15 million eja oba fraud what said that am cry insult et ye for 15 million nya oba no papa no hwe ne pa man disika no kwa kamka papa kam ne bedi kisika no na eche ne say ye 15 million nya no we e chop money oba no na atwe amaso okay ye fa ne say okoye ana papa 15 million na bo no enkure so edafie umko school aho kyeraba ana papa ko na tido wa mabie wa 15 million kan koy akako eti efa no ba bia me twa gyan se sika na papa no giye no se wo ya asew na ba mabi se obegya wade na wo basikal de be bia wo de som saska na asafa no ko gina court ya danse enkase ovanko hwe panyini bia wako se sika na wo de kopa abato na sika yesu abato de wadawroma yemfa chema osika eno pe kura na yewura bodin no in fact me nyemu kota kura kan fact enyo me kam sia bio bra which is mo din jene odi yanku yenim almost be fa biri me kura mo sesem sika no na sika de be go oni mo se menye me pe $3.5 as say abo isa mimi nya papa na wana ka begini frinsem ebi na esie no eti papa no ho kwase o gise sika no ye fe no reading corner o gise de corner ne na obeti atom no o ne code obo ne o se we die o de bona ne bana ko ma FM ye se mimi ngu pa na metiase a wo fa me baba hwe ni ye kama hwe ni ye wo jana so a jane kama eti mimi baba mde sira adwim ti anya sa de oh bra he emo yo ye fo obi ba ye hwe ni ye ni obi ba ehu agro etu ti me fam ba ense no ana obi ba so tie nchen ya ye hwe no ye do obi ba so ko to school mu etu ti me fam ba baba men kokko ni rough never any ever eti bra so be fam baba enje sha me kari nyane se owura wo ka me bane din shembi okay wo asase me bane oni din shembi e din she ko ni me sane me sese o me pa chaw ye fe na fia o fa fia ni wulam e fia boatema fa bane din wulam precious o me din ni wulam e din ye precious ana fia o de fia me man ko ye me sane me sese ne ko dubla bia akofo ba ofo so na ye me sese me nyene sa because ye nyene sa yenyane sa enti die papa ne ye no o sefata so Jesus ka no because o Jesus ka na akabronto ye atwa ne hodi because no makoma emre bi asebi ba me nyina trase akoma be ma ne moyira be 2 years ya trase so onfa na de emre no edi ntia ne okoro odi bia ba asemenye ese woche ne duru ni burumu a so be jawale wonye ena obusa se sei ena papo bema no ni motive for the buy ne se oba bija wa sika se ne kuta so ti ase eju okoto papa bi zo beka se kache me ba no se be mantono fa o sika se ko so ti ase papa we do oje se do wanam no sa no da o nti wa wo o conscious me kwa papa no apam mi o wan kasa no so ti bibi na kenura ada bibi yesu amane ne amame se da bi obi nko esa ade ne bi o fine de papa na ebi o de na dwen na abiti abante but yenhua se bi obi won so ye pamo na ma ne koye ma okoye okotra se hu sa sika se nka me kwaja me koye papa na nsom se bi producer ya radio we de wanja body bi ana ekoba se trase yi wo de ball ko so aja tum se wo de hwe ne ma 50 wo beti 300 ni ma na wo de free wo de hwe ne ma wo de hwe ne ba santa mamle samu ka santa mamle dia wo ba hwe no ando wo ba hwe no ele so wo ba na ska bia be ko bia no eko free obese sum no okay sum ne osu no kanta ha nana ya semo empenifo se usum ani ha fidi a wi agya wadwo ana afi so koto de ani bre so je ni kwan so a obu na pre se ye ka se wo ye pani na wo baba kwaware edu ba bia se ben kabia ma wadwe mu nyidu se sika we no a wo giye no ne kwan se wo giye nan so nana onim sebi ubie ni hono mo a adehidwa ato bra bedi aseme de sebi mpredua sebi buru
me pa henkwa ohia na de patapa aba ohia na de patapa aba enti se ayi si fie na busua na mani bi se o yentwa ntoma ene ade a mentwa we hu hia ene ayifuo ni nyina dodo na no se bi eburu se bi nya dodo no aye wo mo sika na eni dodo na aye ohia sika wo ho no mo a obetwa yi na wa mu na we mfa so ni so ena we dien ohia na de patapa aba enti me no ni ma de a me ya me ye ada minis kan me sorry ano papa na ma polish me mpa bo de gu kwan na no me yira nkutia so me ma no betietia so Sompa ahwa na tiampa bo za kwa me ma me mpa bo na upenu na me de me sheta gu me kon o me so nyanto ba me de me sheta gu me kon me na me sin no minisika kapre ni ho eska wo ho obukura ntamfo yire o ene wo ma no stand wo ho a so ti ase enti sade we na papa ne ye no sade we na papa ne ye no e ya ho che ne ma ne ye sa bet na ni kwan se nka oye edu ba bia di wo hi awese na obuo embrem because sa 15 million na ode ba ye no o se ode awarijaye na obetua 40 million na wo papa ya wo gi sa sika no sabe enya enipa ba ko na ye abusua ho edua ba ko nye kwaye oye ena aware no wo papa no wo ho no mo maame no so abusuafo so ye den e ka ho bi na awarijaye ba na wo papa no agina se sika ni nti o de omo abusuafo no kaye ni ho kra no a enya hwe wo ba gi sika no ena oba na wo gi ni sika no ono so kra no nye den oni hobi sabe pani papa bia so so awalguo so o say enye wona wote se awale no so obi bu obi na obi tito obi a onya man ko no de be me ye okofo bad na beto de bato ekwa bi so no pani due matemante eti se pa se wo ye pani na asema beto na so no eni kwan se wo pani a wo so aware go so debi ema ebe wo fo aso kra no amani mfiri wa no ma sa wo fo aso a amani mfiri wa no ema wo pani o ma me baba no mra tu baba no ba baby obeto afa no wata na chi yentio so ho entio na me kan we no e ba se obi abusu pani na sika wo no ho a na wo sebe o maame an wo papa firi mu abusu enu mu a wontumi mfa wo pe enye de wo pe se eye me maame na wa firi mu nti me fafunu na si da bi Asem we di waka me ya. Lo na me ka cho no he. Omo wa ma no ne. Abusu pani na je se wo wa ma me ntumi mfa pe. O da bi. Mama me wura. Abusu pani a eba. Obi a ne ma me ewu na ba no be ka se abusu afafunu no to ho no mo me wa ma no ne eda sei e na meba na abusu pani no be je tum apene so bia no. Dodo na abusu pani no mu ni kapre. Eno eyades eno na me ka ba be siso no. Ai so kwa abusu pani sere no. Enti sa wo ye pani papa bi wo ho no mo a wo hu ne baba e kwa aware a won charge no otoma be man se de obenya so hu because eba ni sika won tumi nche ne hwe no wa de sika be bo ni so dwe yo se mema bi wo ho no mo a sometimes papa no awo ba no a wo kwa akosere no list o de be ma no na ayeme na sepo chese o papa Jimmy say enti je o de oba no kofi a ekwan bia o pebia na o pese o de ne yede o de ne fa so no enu nti no papa bi wo ho no mo a wonye wo kapre na de fa ne ba no ko na ko tete no ho na be hu say yes enti sa 15 million na papa ne je ye no woni hu kwan kra sa wo je okay enti ameka say dua ba ko ntumi nye kwa ye no so hu because nipa bi okay wo papa no wo je ye no wo yere abusuan so oba ne maame abusuafo awaliguo no omo pene so ana say sa 4000 na wo je sebe ahoche no ohia ekoje ye no akwala no wo se fata 4000 say eno ne ye de empatade ma na ena akwaji 50 million nti oba office won mo te wo se wo papa apene so afre papa no so afre nipa foforo a ono kwa onye busuani say bla betena mu bi eye me na me ba no wo de ma gi 15 million no ensen kan ye wo ho bia no me be kan we
wonya wa akola ba sase we so anya wo nko awode o okay so what you say enu ntina omo ta wade achi ne abusuafo ye den ye hye enti ye besere se ya ho kye ne ma papa ne de ye saa ye besere edru ba bi ne se aho kye ba pini wutrim di wo hia we se na animonyam ne wobuo ye nton animonyam ne wobuo na wo hwe bibi on se bibi sa papa nse na papa uji 15 million edru anwumle no wo ye wo se an me ko bu kakla Sika ebema o. Sika ebema. Enkwa musu be hwam. Na yire so wo anka nkyere mi o. Bra, na man no aboka. It is eskero man kwa na do no. Uti. Eno nana wo mo ne wo etwe no. Okay. What you say? Wo ma ne kwa ye den eno nso na papa no digina so say wo papa apene so say memfa 4000 ye den emla na matwa mu 15 million. Ento pani de ntina say ento sofo so say papa na say ahoche nti wanyi sika no. Aso oja no. Se be ma wase oja no a. Be me na ba se oja no. Ba bia sha asem yi ba bia be ko bia no. Sa brante ni nya 40 million ebom. E na ode ba na oyi adanse na papa no so yi adanse a. Edimu. Okay. Oh yeah. I don't dey siska Kesi. Na se kwa dia kom dia no me. Papa na sika no na se wo je. No kwa wade no. Waso ampene so. Waso ampene so. Wo se wona ne ba no no. No. Oh no, ba me. Na me che se enya santiama ne. Yesi ye hwe dia. Enya santiama ne. Tie na wo de na gu dada. Oh, awale egusan. Awale egusan. Egu adwuma. Kasa awale egu. Egu adwuma se na bie. Awale egu adwuma se na bie. Odifo. Bra. Papa bra wonim baby. Egu man tu se gusu so na egu. Wonim baby. Papa no me ka kire no se. Papa yi ade a wo ye no. Wadi nkola asem. Adenti na me kasa. Efri se amamra ni amane kwan so ye be ye oba ho ade. Na enwoma ye de ebeje awade ne ye de ba. Papa no ne ba no ba papa no ene busa ne ba no se enwoma brantie dia ba se wo de besere wa wade akono ese fata se menye ope no menye na oba no eya no ba che busa wan ye busa papa na se papa no ne busa ne ba no papa ne busa ne baba na de de o jiska se o awade ne ba enti na se wakọ friend ne ba oba na ba nye de enwoma ebe ye ne ho ade na wa busa no se kwamna tie dia me ka kire wa ha no se papa na ba na papa no anya tumi dia busa ne ba se abrante de nyoma ba se enyoma we wo begina ho dia begya wade ode wo kọ entimenye dia adenti na ware ni go no wan fro ba na mana na se o matra se go awade ndada omonta se omonta se mu aware bia dabi na okay aha ana yade ebesie yakwaba feedback ebako esai wo ho enra Foster Boaten ene akoso agemfu a Foster Boaten eye papa wo ye adwuma wo airport eno so enra de tabira semwi ede to ya proso feedback no aba abeto ya proso enya asem keto akra 21st clinic sciatica expert 21st clinic oba ebibimam Ghana memha enyina da abasobodi 21st clinic age no wo bodwuma papa 21st clinic enema yehu say yade bi ye friend of sciatica na sa sciatica no so sisi ye fa sele mo na kokoma kozu na ase etu jum entrim ayade no sa sciatica no ya papa sa sciatica no say ye wa eduru baby wonhwe ya beka so watie duru so anase obi ato wadu na watia so wo tietia fom abo say ayese de empanie bi na ewo nam na etwetwe wo no sciatica no ya ye pa amadodo no a na akadem eduru baby na wo kotokura no asiatica ye papa 21st clinic adawroma wo ba ye no wo tu siatica ya ase na wona na wakadem nyina no siatica 21st clinic wo de wodro no ekamwa siatica away na siatica no eko eno ti abasobodi a wagire wa bibimam ha ne Ghana ha no eni wiase maman so no enya asem keto akra 21st clinic say ya di bibre biada free trinwi ano ekosu nase no say ya modin kura no a waba say wo de haban na ebesa yade eno ti yen ko 21st clinic aso ye na yen kotu ye ya de ase laboratory scan any emfidie ahodo pino a na 21st clinic kokko waso ya emfidie no ebusu say chapo na wo de edi djuma koda ho me massage be ma wuntrim ebeda ho ye papa
papa ne sa unity Ghana for je wo mutum and was 21st clinic no you wa ba ya mamu atena se ya mamumo enne jo enne dwuma pa mo bo edete omanfo yade efri siate kayade nim enne yade bibre biada ano 15 branches enne wo bie no Ghana memwa na Kumasi Kropoma de ehwa overseas Alpha Radio nchemu ha mikro ma santema pa kwante ponso no enne Alpha Radio no sanifa so na filling station no 21st clinic was nyemenie eno enne Kumasi ewo wo boase cancer quarters wo ho Accra no so East Legon woni America House no ena ebo ho Dome Green Hill Street ewo St John Ecobank chire hwa ho ena obehu wo mo na ukotema Committee 1 wani uroma asore no ena edi ehwene mu kaso atakwa de kofodua enkokọ sunyane brekum wanchi tachima nkranza go so de bisu dwabo so 21st clinic ozinye menie 0540 311 311 0540 311 311 ye konia kwawo ya yedan efri se dan usi a woboka ye papa na ade a enwanwa kra na eduru baabi a asefe no se usi dan na sika ko wura mu a sika na ensempio enu nti se usi dan no na se wo boaboa ho na watumi asidan ama manfo se ju edan efe pade a na emu nkane ano so ya na wa mawani akoho enu nti na jo apaw electrical wakwa akofa kebusu biaba na sa kebusu na amanfo agiatum energy commission agiatum eye signal cable sa cable we electrician fo no agiatum engineer fo nyina agiatum contractors na agiatum majo apomo piafo se bema wedie waboa asanteman papa sa signal cables we ebatema ene nkran no wo mo atede na jo apo se dabi mi kuroma sante ene medwen ho eno ti na jo apo akofa signal cable na wote abagana memwa na sa signal cable no esanse ye kopa no ti no so de wo ya wo dan a electricity be ebekọ form na wo ya na nkasa signal cable no wo koto a ebo no eda form wo ya no ankasa no wo manfo atu aguso ebo Kumasi Kropoma pa na de enwanwa kran se signal cable no wo de wo ya ufi a 200 years ansa na watumi atwetwe afrim na ene wada ne matusalo say na wudi wa 200 years onana kanso nyina ebeba na signal cable eda so edi him wo ya no ayede awoya efie no ama enwoma akonkan pam eno ti energy commission agiatu say signal cable wo hwe Ghana wada no a eno na ebebo yen eno ti wo 1.5 am 2.5 am 4 am 6 am 10 am ene dia keka ho a wo manfo electrician for nyina say see the signal cable no ewo ya ebeboa papa wona wotan energy commission soma wo mo ema wo behwe ansana electricity for the power ama wo no se wo ba na nya signal cable a wo betwetwen ni nyina ne say entwagumu no adoso eno ntino yenkodwo apawu na yekoba signal cable na yemfa eni yedwuma wo ba wo man Ghana efiensia wo manfo dodo no a ena ebo wo mo abaso signal cable ebo adwuma papa fie wuru anom no kamesre se mo akasa no eduru time a mo koto wo yade a mo kodwo wapawu na mo koto signal cable ene wo electrician no enko wo kwa as dabi wo ya we na mepe signal cable fa satrezo na enyoma enkon kai emfa mawo jo wapawu ena me hunu se ampa wonye sika ni bre eno ti wo beton wo ya ebeboa ye na ema ye fie enhye eno ti wo ya hodo pinu a ena woton sabre underground cables enyinyina da woton bi sana transformer hodo nyina da jowa pawu akofa bi ede ba Kumasi Kropoma na Japan House opposite MTN ho ena wo RCC tasi rade nyame eno so jowa pawu ho yenhye no so se uduru Japan House opposite ho wo MTN ho no a wona woton cables no doso busa duadum busa se wo pejo apawu do akofa signal cables aba no wono ne wo ya no ankasa ena wo pe yafre wo mo ahomatrofo we so 0246905898 0246905898 and 0543344550 0543934550
50 yani Joe Apo enkodi nkomo said obema ye woya papa ye de woya ye fie a enwoma akonkan na me ka se wo to woya no kra no a ba bia wode konno wode ka be kwa akogyaw eno ene ye bonus edaso Joe Apo wo to ne nsa afro efri se wo fie ebe se paade a na wan to woya papa yankoto signal cable na yemfa eni ejuma Dankeba Complex Limited wo frɛw ye kɔne akotu ye ade ase dia eye Dankeba Complex na Dankeba Kumasi Kropom ha no ye abadum Kumasi abadum Ghana Dank ye se yensia Dank dia ye eno ena mrante ne maba woni nyina ebo nsem hia se ye namu nsan yade no Danka dawro ma wabetu ase efiri se nam san yade no de ede ba no enya asam ketu akram ba ma duru baabi a wo dwonso ana wo chem yenko Dank wate na eduru baabi a wudidi abuyi wani di so abuyi eye osa no na edi sa adwuma no Dank eye sa nyoma wo nyina eduru baabi a kokono ha adwene kokono edi wunya kokono edi wabro eye Dankeba Complex na yenkotu ye yade ase oduru baabi a obi wo hwa na wo dwonso ye dwonso krobo eye asem kase pam yenko ne koto enkopa Dank nupa ni bi ne yefa entu ye dwonso krobo na ase wo pachi number 2 woni City Hybrid School no na eben ho pe yemfre wo mo ewa homatufo we so 0244 01 7556 0244 01 7556 and 0266 593330 0266 593330 yenko Dankeba Complex na yenko padupa na yenfa entu ye yaide yase efri se ama mene wanse eye yade kro ya eno tie ko Dankwa beboa ye papa eye mizo 5G meza eye mizo 5G meza apparativo sa enu anum tie wei amanfo atu aguso papa mango flavor mizo anase mixed fruity mizo yanum bi na yemfa ema ye kala no enyina gina so na womanfo a wanum mizo no bi ekire se unya mango flavor no na se kom de na se onom a wanhwe ye damu ni nyina woni di efri se emu aduru papa emrantie na je 5G meza na tum efri se womo ekọ ensiani a womtimi de bo adwuma ye maami omko dwaso na wom honam ayi omo ya no wom se 5G meza eboa wom ye papa yakọ na yekotobi na yefa eni adwuma approtive no free telemem ene ba yo spices no ene herb ni fruit no ayem masetenkom ni nyina etumi tu yade asem ema no ennom akoda wofo ye toto ye kanfo approtive na ye de amount yekotobi na yefa eni adwuma every Masters Limited Obasanjo Akwante Ponso Accra Guest Hwa approtive enye na kra na 5G meza no se uko bikan supermarket ya sister sewa ewo achim odan ubenya biato 0242 424471 0242 4471 0242 424471 yeko achimodan sister sewa ho na yekotobi mama Esther ewo adom ani asombie Johnson buakwa Baptist University wa na obi kase ho no hunu ho buakwa Baptist University wa ho ene adom ani asombie Johnson Baptist University no tra no mama Esther ewo ho yeko buakwa ne yekotobi Ever Bless and Frempoma Enterprise edujama odini juma Eurade Adom Enterprise Mama Taylor Fomu wono so ubehu no atama me store ewo wo boasem 020592 21455 na yekoto baby PNC Venture anmanje taxi rank wa any charity hospital no junction no na ehwe nimu pe PNC Ventures yenko na ubenya apprativu any 5G meza any miso ni bi ato 0244 560765 na yenko na yekoto bi na yemfa eni adwuma na enwoma enkonkai emfa emayen Asem Mpe Nipa adwuma die no yaba ni yaba ne vem yaba so yaba ne pabene so kede yakon akoya nimu a eno da asem a yatabiri edeto ya pronso Foster Boateng wo ye adwuma Kumase airport wo ye adwuma ewo Kumase wiem shen gina bia
Wakofa baba wa bi afre na kwaso agemfu a wone na wo baako ekosi sei eye dai eno a yetabiri yasem no de to ya proso feedback die pai en free ma ba bema usu yo nana yefi mu ba ya tiawa ene wo honom na abranti bi ene lady ne ba ye na man bi so ka ho ajapia Mr. Pia yeah na abranti ne ye lady ne nua bema o ma sem tiawa ne se adwobleo na Mr. Boatin na asoma wo mu na yebisa se na Mr. Boatin na ankasa wo yi na o se adwuma asoma ne baabi na nye sanko no ankasa se bimpreduasa na ni hu hantwo nka wo bebe bi na enkomodi no nyina ne se Mr. Boatin se nyankopon ya adomo a osumi ya wieye sika na se wo de ma oba no wo de bema no na wo de akora na ko to school na wahwe ne ma ntina enu asemo aye kan ya Mr. Boatin nipa oye adwuma wo airport Kumasi airport oba no be en complain se onhwe no onfi no ne ba eni kra ye ne ya onfa no enko hospital onhwe ne yare afi kra no wo jai no sika so de ma no ye 5000 Ghana cedis no Mr. Boatin entua no enne watubofo amana ba hazi se adwobre wo yenhwe bosumi awieye wo di sun sika no ebeba obehwa akra no hospital amanani no aton na odi akra na ku school na tambia na kwa sika aya sese ayi na chop money yeso di mano no odi ama Sompa FM obra samoa yo ready anche enra papa no a oya adwuma airport no Mr. Boatin Foster sa Boatin na ajenim Boatin no search here dia ne ebum mama fancha kese mama Medora o US Ufrima ene Cynthia mame enra me cha ayamanso ho mama Medora me cha obi Oforisuo ya na in fact me di hu ya kakra se drum bi aye ka sem se hwe anim guase ka konkunte bi kan kruma de ntia mama kasa se amodi aye nka drum bi ho no ma ye be sere nnuanom enye obi anim guase nti ne te ha enra me rehwe pa sakra ketekete de ba mane na kure wanya katacho be ma ka sem bi wo se wo na wo do be ma ekokko akora ne ba wiase se wo akora ba wiase na nya septese akora ne ye obadea se bi ni ho akora ne ye wo kwanya ye faso ne oba ne kasa except se me makasa se except se be ma bi amman ho kwa so peso hwe ne ba ne bi oba no e man ho kwan ukọ ho a se bi atemdidie ene nsem basa tachrama asamba akopɛ ene kofa ntoka kase ba kuro bi so enu ti ya na drum bi wa tachrama bi efri oba bi ano ana be ma no ene na jinja nipa basa no mamu dia ya na ye besre enu ara akola yi se bi akora mane be ne wanya na enu hwe air condition makora ne ye ne ya ne ya de keta sa na akora da so ha se papa yi woni oba yi nyantiase ene ne kasaya kabi anka akola yi enu sa enu amre ho pa sa akola sabe obi pesika pempem ade anya bi enso wonya na wawo ba akola oba kama asante ade sabe mpreduasa woni oba woni sa akola ne yo oba masa ya ade kase o na akola so se Mr. Foster Boatin no Mr. Boatin wadaroma semu ebebia wo ma ne bedru ye no mesra mo wadaroma yetia na se ye ba ye sabe asem kura ni wa asem a wo wiase de bebre betuma nya kwa kuka na ke de picture ne beto so so eti so oba na wa beso ekotodwam sese ne wo ka me mom de me nyini until say enoma bia start a oba no abeka chese se de mo kan no mayoke sente sa de a ne wonya de wo kan mema bi kasa asem ne se wa mama anya o se de akura ne menhwe no mo mama ne wa na de a akura ne menhwe no se wa anyam se de a menhwe no masa anya yo ba ukoto company bia why lucky ukoto panimu bia oda sebe airport na no a wodi ngwasia kan beka se sebe yete yi upama yemu bi nkodi sebe nkwasase ya mosun padia ya nka o ya beka obi beka se saa na omote obi su beka se oh we dey want sa tam na edi ko ba bi se nura asem aba TV so ya kan ho asem airport Kumasi airport e wo se nya omu nyina o but e wodi nipa bi begina ba bi aka eti e bese so wa ban wa kan sa de ani de akire okay because ga na no ote no we anya se no ote sabi baby okwa no na manfo blemu ne se wajija kakra manfo blemu so no so yemfa da bi o masa obi abet machine dofo be ko yama no eno de
so ko Africa na benya accident ankamfo nyankopon de no ma be hinta yen ena ma so mu hu bibi sa nka me no mienu ye ne ete de mema nka tese ke ewu ke de na ye kotodwo be hwehwe ha ne ye friend say airport run about an say ne nya bi adi so tia sente hwe dia no nya di yo ena ande say de make na man 40 ase enti sa no ma no eti sa no ma no ye be sere ye mfa blemu ema no mo ye sa no mbufu pe yewu so hu oba de se bi obi kwa yie na se no otimi andofo na etimi kwa ya wade ma ne nipa bi betima kase me kunu me redeem me manifesto kwa me fa so me share na say na aboa eti ye hwe na ye hu kwa be fa so Mr. Boatin ye re nanim so be adwuma bla onim se na ball 3 o'clock me free show no so me ko airport oko me ko bla on se unua be ma onim se msitie adebo na mde mu gimu a na mde mu agim me be bia makoma kodoro nye enyumle program kraka kamashe makoma esori a ayi so bom to pay asamenti ase ena me ko me diduma diri nyina wie papa no me hune physically a o je wonu ma bon tai se Boatin tie mi a me chena tade ne hye no wo hye white a esensem no bon tai ena opa ne petticoat bi de aguso no twini pimpinis o gine shoe brown na gene sim katram se masa me fa video no ni ye no ho dwuma nyina ewie nye se kokono na mama ya srante no around de ba jota se Matias kwa oh ye se ye tiefuo ni ye hwefuo eni ye mpenifo krom ya se Ghana ye mo bi mfa tititintin ni obi da odi opa magane na mo enkope no obi mfa ho odwori a ohoro ho de obi de yi obema no a no wachecha bo ahem ye obi anu ni asem ne mo so kofo bi papa no de be piasem pen so dia ene de bia maka asem nye sofo wo mfrem sofo wo sim sofo Ghana ha what oba yi me wo di ma sha kunya asem yo hene mi nyamia bofo na frem mi nyamia bofo so no obi wo na odi kwa asem wo nyamia bofo kro timi tie ho me boa eti adwuma de ne ye di se nya betra cho no so a impact kase pa adwuma kase pa nyame dwuma no na meye abramba we ne hoto na obenye ne freedom de kwa Kristo so makotrase so so nyame okay ne tibia na otimbedo so nyame eti si udi si yes ye betwa na kama okay eti obi bia eni ne lemu na papa no ye wie ne ho dwuma wombra efes kanbra ansa na wura be ho no pa okay amanfo be di agina mu ne na wura be ho no pa ya fo mo anche wo mo kra ko le sem sase mi hia papa na kasa japia papa no we ni monyamfo anyese oh we ni monyamfo na ise inki kom we ni monyamfo na ise inki kom akurat won go school who catch him 6 years as not that go school we ni monyamfo kata odifo adwobre nana wadaroma empenifo ka se mpise sebe aboa na chika fom ayentaa ne biem so ohu na de woni ne kosi ensan yenye na chin se papa no waba fom se na asede ye oye no obeye omuno se onyi ni just what the ba oh yes mene ne ya adwene pa enti yenhwe emre eda yenim okay yehu de ebeye medase okay dwumadie wo ye Asem Mpe Nipa feedback yesaka na yede ebrem no ebi wo ho aye hu adwuma ye pese ye pepa ho ansa na yede ababa bedan ye tiefo sabre de wo ba no anya atena se opanipa empom to say Bibi aboko de bra wanim kakra wate na da bia ya na metaka wo fro stairs we ba ha ani bre nyese de asem efri say wanim mere ya afidie boyi wontena so ani bre sem wate udin de say Isifu Amadu Isifu fri hin na ba ye Sabronum sa kro we tomatoes wo papa me nim say da so ho a da so do tomatoes no Sabronum Sabronum entos kwamna udi twi makono na udi twim kakra na otutu tomatoes no na utwi na de dinta odokona Sabronum fo nyame nhira wo Sabronum wadawro na yenko sira wo kakra tomatoes nko enti yenko Sabronum za o David ye shira kwa sira wo ayo ajwa ai efia de pon ya na ka na tomatoes a de beba na enkoye ho o di america kese me akọ pick up boy ye besa so kwa kuma no mo enu bridi pani na o se afro say isifu wakosam ne say ya de abeda Asem Mpe Nipa se mo me ba cho me kwaji asase bi wo
papa bi a yɛfrɛ no agya yi sa hɔ yɛmeɛ nkyɛ na meyɛ yɛmeɛ nkyɛ no ɔse ɔma me 7 years na mede ayɛ yɛmeɛ nkyɛ no wonko na wokɔgye yɛ mepakyɛ me ne me nua ketewa onu onua bɛtena se bra bɛtena se na camera no capture mo sabro numfo bi hu bra mo abrɛ twebra ni mu yɛntie o nti yɛkɔgye asase no papa no ɛka sɛ yɛnyɛ no 7 years na yɛnkyɛ mu mi yɛmo mo anyinyina na mususu a mepakyɛ yɛnyini sa wadi mfie sɛn me wɔ 29 years ɛna wesu afi na meko 27 yɛfrɛ wo sɛn pakyɛ fem Alex Nyako ɛna wo sɛ mokɔgye asase no na yɛ how many acres yɛyɛ deɛ na wɔde maa yɛ ne paa deɛ na yɛ bɛyɛ sɛ 4 acres na me bela so ɔsan maa me bela bi sɛ me bela no wɔde maa yɛ 1 year no a yɛdɔɔ 1 year no ɛna ɔsɛ me bela ope obi a wɔsase foforɔ da hɔ sɛ wɔsa de maa yɛ me nkyɛn na me bela so ope ɛna monka mo deɛ no mo deɛ ntina mo ba ha nti wɔde asase no maa yɛ no 7 years no ɛna yɛayɛ mu 2 years yɛ mu 2 years na first year na yɛdɔɔyɛ no ɛne yɛ sɛ hɔ no kokoo ne wu nti yɛtu manche no afiri so na yɛdua kwankwadu na yɛde kokoo no ayɛ dɛ ahyehyɛ ntɛm mu ne kwa so a yɛtumi ayɛ afuo no na agyina yɛtu manche no firi so no papa na yɛfrɛ no agya yi saa ne sɛ wagye na asase ɛne yɛ sɛ ɛkwan bɛɛ na ɔfa so na ɔde asase no maa mo no wɔgye sika bi firi mu hɔ mepakyɛ sa wɔgye sɛ 17 million 1007 mepakyɛ yɛne ne ka si 20 million mo yɛ nkrataa to so ɛka ne 3 million ɛna wɔsɛ yɛde ne 3 million ne brɛ no a na wayɛ nkrataa amae ɛti wohwɛ akoko no moadua bi akɔ akyiri 2 years no deɛ mo ayɛ no mode mo ani bu sese a mo ayɛ how many acres mepakyɛ deɛ dɔɔ na afe baako ne deɛ dɔɔ bɛyɛ sɛ 1 acre na ne second year no ɛno nso memfa sɛ bɛyɛ sɛ 1 acre nti bɛyɛ sɛ 2 acres koko no anyinyini koko no first year no deɛ ne tentene bɛyɛ 6 ti deɛ bɛɛ paa pɔte na asi akyiri papa no so wagye na asase ɛne yɛ sɛ wagye w'asase yɛtu mankyɛ afiri so wagye w'asase deɛ ne fa sika no maɛ na yɛnkɔpɛ foforɔ nye wɔse yɛfa mankyɛ afiri so afa aduane wɔ so nti wɔmfa yɛ sika no ɛmayɛ na yɛde yɛkuro mu mpanyimfoɔ kɔɔ hɔ ɔmo kɔɔ 2 times papa no sɛ kyɛnkyɛn a wɔntua yɛ ka wagye na asase wɔno a wɔntua yɛ ka wɔsaa de ama yɛ meɛnkyɛ foforɔ ama ɔmo yɛ adɔ yɛ deɛ ma ɔroba no ho ade aburu afam adɔ kwaye no bi ɛne yɛde ɔmo kɔɛ ɔmo so ɔte baabi a ɛpɛ bi a yɛmfa nkɔ nti yɛde mpanyimfoɔ no kɔɛ ɔmo so antimi anka ama yɛ ɛne yɛ sɛ ahaya ne tie nti yɛn so antimi ɛma yɛ sika ne nkam nti sɛ wɔse baabi a yɛpɛ bi a yɛmfa nkɔ deɛ a ɛne yɛ so ahaya ne tie ne yɛde asɛm baeɛ sɛ yɛde bɛdaa ho na yɛkwase abu no pɛ sɛ obu yɛ na mene sɛ me de asɛm yɛ me wanwo mo nketenkete na motumi si kwaya no da bio papa no adi mfie sɛ mpacho bɛyɛ sɛ 70 plus ana 60 plus 64 I don't know eti ne ba pani mo hu ne ba pani kronim mpacho ai ne ba pani anyini kyɛ mo mpacho ai mo yɛ krata to so krata no waka sɛ yɛde ne 3 million ne brɛ na wakɔyɛ krata no deɛ yɛ nkola adwen yɛ ndatam yamfa mpanyimfo anko na me bla mo na ne yɛ papa na fu mu adwuma ne yɛ twabe na yɛ twabe wɔ no ka asase ne ntini nya yɛtimi dawura mu ntini nya chance nkofi nti wɔde yɛ na yɛ yɛtiatia koko ne kakala yɛte ne yɛde ne hwɛso no ne yɛde hu sika na maa no nti yɛde maa no ne yɛ start yɛ sɛ yɛni aburo di nti ne yɛ dɔ first year no na yɛayɛ dɛ yɛ de apɛ aburo nti yɛ na ka 3 million yɛ sɛ 3 million ne deɛ yɛ hu nso nti yɛde 3 million ne ba na ɔsi wo kula yɛ
ene ye money ye nti di 3 million e ba na wa ye de wa bu pipa na mai enti go 2 manche no eno ye di 3 million e ko no so wa gina sase oh on fa si banche ne so mo ho den na mo de do ye pa chwan eno kura na ka mo di koko ni sisi ho be manwuna to koko no so kakra na sika amunya no de di ka mo de koma no mo ana mo ya adwuma nyaye ba chwan ya ne diska no koma ya adwuma ye ehun sika na mo adwuma be pote na mo ye na yitumi twabe na afi ntutu no mo na afi ye kuku enhweso no aha na wo fia wo betumi atu abase o abetofo de to na ye ho adu hwe ya chese mo no mo timi pon abe no ya mo de nuansanfu ana petisi ya no na ya petisi mo twa ye me ko computer so adwadie mra ye Ghana kata ko computer so adwadie mra Eye no kre empanyufo aka to ho say se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eye oko ampa efri se Sarah bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem ede kire na Sarah meka na asem yi ayo ba brafo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sa hwe na busua yawo Sarah to amenem ama na bre na Salim die yawo na tusie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sarah ehia wo university na so omani hia de onya ya mpe eye no kre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena na so Sarah bema Salim etia hwe ne domu no enhu se Salim kra ka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so efree Easter bosome no ne dwada edikan Tara 1 TV truth and accuracy Komi biabo mix 25G as a papa say quality utimi fan ro utimi sa discipline visa pomodi munya no so ye baliki oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no okokroma no na ye fun fruit no so no ma juice no oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no okokroma no na ye fun fruit no so no ma juice no wom 5G drink papa usikrum nipa no be few energy drink yasa so when juice asa papa ne dia chaye dia ba the real tare no be dalega e do biala le taste ya ba blood di damo nyan no fa pafido on the show why you think it's a joke filimia kataju kai mizu osan hene waje atum ba bia mizu no 5G Mamina boku na doso ama mi hu pokura bobo mahura som eye 5G sabakope ababiase. Now let's go off the on the show. I think okay jumadie wey Asem Mpe Nipa dia santeman agye atum dia Ghana agye atum ye mikopa bibia bedie ne me bede nanam o na ene me wura ho papa efrise empanifo bi nyina yie o panifo bi nyina yie ka yo ba kan fa ni no eti musimu timi twa abe eno na ma munya sika mo de ko ma papa no mo an shadan ko school wo ho o me dem SHS o SHS panina wo e me dem me jai Jesus too ti mo ye mo adwene se ka fuom dwuma no ka mo fa sa akwa no so na mo de akope yedie a che no wo ho sa pepe enti me wo gidie kese se money is in the soil sika won sase sika so sa wo bush ti se papa de wa pam mo fra sase no so kra westizi e kra de asase la sa mu bi a ye board ye na ye do ye no first year no idua board ye na banchi board ye na side o banchi na etu ye board ye no e wono nipa krokra do adokwaye ni bi adua aburu ho ena afumu na ya ye a
no bae no eye enkete no yenya ntuye no eno nso nyina waje ato papa no was abronum ho was abronum your friend is say friend Ejaisa Ejaisa oye di adwuma na friend Ejaisa piki Ejaisa piki ade o to piki chingom bebi otino area o zani efo Jese ni din no ode ni din na to bia no so Ejaisa piki ana manfo ni unu pa se amanfo dodo no anim se adwuma moye ne koko no amudua no ekoba se papa ni sisi mu se na amanfo ka omo ka kire se sisi no mpanyimfo ne ka kire se o mbagie sika man be yehwe ni mu ase na dada ba o mpanyimfo be na mo de to o mo ne bobo bi din mi ehwe ya de to e kuru mu asem man dada ni ena your headmaster ba ku be na omo ye ama pension ena me ame bra penyini enti me bra penyini mo ko be o ka kire so oni sika bia de mai enti kwan bia so ba bia epe bia ye mfanko aja isa pk na kasa me ba chwan omo ko ho 2 times ni nyina wase oni sika bia de mai you bank na o frɛ say yembra na oni o asem ye koduru hono sa da na ye koduru hono asem le bisan say yaba o so woni yankomo yaba afi asem o be kan say wagina sase na ode no asase no maye no 2 years no kuku na edua no first year no ebi wait ebi etu ginam la 2 years no de na ayaye no kuku ni nyina wuntinu sa de a wagina sase oh and me kwa me ya say papa ka ofre yimpo kaka ya say okay ida sase amamo 7 years e wo mi say nyanye pipa na nso so 7 years no seka mo wie 2 years na aba no ntini e bia first one na mo di kan do ye ne de emu ekuko ni sheda no so sa etino me mamu e bia o de 1 year kura mo fa maintain ho no na mo nye we nto aso na me hwe mo dwuma amoye papa no do wa nka sa asem na nkyere kura ka dia abuto yam be bambu asem o be ka kyere nte wonde waje na asase wona asase ne ye ne dia ene mbisa ye bisa nse ne no kura so waje asase dia ene eden na we yisika no nso e wase mo afa aduane wa asase no so mo dua banchi mo tu banchi no nti sa dia mediate mini sika bia de mo aware ba choma na maware tinkuranhye sembe na ayira kan kire me de ye me yakwaje me yele makwa odua no so ne na dua na okwa no we papa ne yele na season no makwo no obekọ bode ne siwa no matwa aja isa no esa ne yire no etwa bode ne kodi me ba chwan te makwo ni nyina omote ma me yele de abufu kura se ene enko obekọ kotwitwa makwo na gu etutu makwo na gu na mse onya abotere enti ekwa bi so no gese mukotwa abeno ba ansana mo asan ba bedo kokoko nim se na moye no abene de ya na sometimes no epebre na ika abeno be nzuto bre ne de ya fum djuma mo na mo no apetisi no 2 parties ya na munim nom na beda no mo za kama anoden se ya teste no ya de wan kwere ne mfala there ya na se ibio na jiwo mu a na sa there dia na se ibi nim na se amwasa ena afin so wo so wo pese wo se ano eni a wo so na ehuro ba ni na ano nya dia wo so na ehuro ne ba ya na sa tete ti sesi a no mo amoye mo adwen se mo pese mo chi die won oh Ajaisa producers wa woso na homa no wa pusu a Ajaisa mfa Ajaisa wonfa Ajaisa wo sabronum Ajaisa wo sabronum me baby a mebura hoa ne se ya asemo omna samwa Oforisuo ya asemo
o da bi abreho papa aja isa no patro edin da no so anase ofre nyame isa de tineza anabi isa kedin da no so nka do kenu ka so yemo saa o isa de se de toa anabi isa edin kase wo islam edin kase pa wo islam pa no anabi isa nti isa de se ye de isa to din so a ese se woni ye bia no de wadu bia na ese wo san na papa no be san aja isa a wo hen sabro no meboa Oforisuo na mozo mani mo mobo pa o. Kwaku. Unu nwe mo mobo. Kwaku na unse zembekura ba ku ikwa na basa. O de so sekem. Hwe Oforisuo. Dedi kan ma memfa adewe entudwa sai. Ye wie a esemu a mo won enhweso mo pe obi. Amna hwem kokoo so. Ana asase bi onu nua no. Mesem ye nua no mu. Ansa na yempon no na offer producer what the number ntudwa. Na pe bibi ma because o ma konkoden na ahiafo ya sema ya awura de nyankopon papa ya hwe agye ise ya hwe nkura mfe ahwe o mani ma hu se sebe asintuem na mani ma hwe ho pa o batanya hwe wate ma ya de Oforisuo wa beto se ye no petition enye so easy ankura ne kura timi pai hwe yesu obi se odua me de ba de Shinapon de bayade. Obi se wo se wo ye appetition on no appetition sa. Enye so easy. On se ne kasa emu. Wo se du mrebi kwa na omo da ho. Opanim so wada Roma. Enhyehyeye pa mo no hyehyeye se kokoo meboa. Na kokoo dua so strategy because asase bi wo ka se wo dua kokoo no anfa bibia an support a enye ye. Ana wo se kokoo na mu dua ni nyina wu to age na asase. Amboa. Wo de yemfa ne sa. Ana sa makone no ma wo so amudua no ene one ne yere ene omu tidi on adasa unua no so ba ye no wa musam ene ono so abegye eti senka mimi se ya kasa nipa na obegye enka mekono aka chese so nso mpa ho asema asase mensi so kono ka chese ba e o hwehwe mu enhu yansa na nso wo gye abedo wasi won de aha anu so agi ni sika nti aha ye problem na dasa abibifo ye problem no etubo wan se poster bi tada ho a eno no kofie no akobusa se sa poster nka se abrante bia me hu ni pa obi twa oboda ho ne ho fe maami bi oboda ne ho fe da bi kokobusa de ku no abibifo ye wo big problem ye nwia ya ade na ama na ba na ye sisi no wo behwe ne wo bi asa ya dan anu so akwaje na sasa nipa na oye sa de na panifo se do opoto amana fe no wonchi se odi bomo e wo kwan bi so na papa ne agya isa a wo sabro no mesra so wo bi tia on kan se agya isa se sompafo se ade a oye no wonjai onyai enya threat na me man but onyai no ne nkurai entra se so biem se wasase na opese oje amra wo ho ene o mo ntra se because enkura ne no mu fiti ya asante ya so wo de ade ma obi no tusu nsape masa so wo Jeffrey say be very careful say no mo bre o mo ko bre ye e wa fuom ho ona yiri makwa odua ye ne body o mu dua na mu twadi masa sizi o mo eno no kwa bre ni bi so wan hwe yie eno no so akwaje eno no so ye na ka hu say ade a sabe ye de ye we mu no enu abi na edan ye be san de ayew be very careful when bibi Oforisuo ansa na mekọ no ma hu sa de we opani mo ede na wom ye friend say ye de ye den e wa santima mu ha ye de no ma bebire o de kan sa we o chiri papa sa chiri bonen ade we enye me na meka chem se mo nke bi hwe edumre bi won mo a sebe obakwasia sebe brede eka ena ohuru nani so hwa maame kan kira jaisa ne ma no ene ne yere na se jaisa sem odin a wo nche ne ntrase papa nya hwe bone nya hwe wo kwa bi so wo nche ne ntrase ajaisa wo de eka bibia kire wo de wuntie wadaroma wo de bia wo bekọ na nkodai ene nchirima
hwɛ nkwa yɛ nnuan mo tete yi hwɛ omanim we kwa de nanim yɛ kyɛn baako yi baako yi de sɛ afufu ma do anim yɛ ma ɔno de afufu ma do na we na basa ɛ de cross so ke ɛwɛ de Nyankopɔn Yesu Kristo ha fo so hwɛ ayia for my me say ya ha me say do me bia me say Nyankopɔn kro me fa ne man kɔ kyɛ sɛ yɛ sisi yɛ dodo fo so yɛ sisi yɛ dodo wo de me nko bi kro de nyame me fa man kɔ yɛ sɛ yɛ bu matan wɔ dem wa wo sɛ me nko bi odi fo so na odi fo ada na so nko bi oh wo sɛ me nko bi sa na ode ne ho ba yɛ tie fo ho ya na mo say o mo sɛ ma pentokwa ya mu ntie ne yo odi fo me ntinyo ma bi ada na so nko heavy ni bi maro ne pai nti wo na aka e me nkasa ojuro owurade ka de ko heaven no ye de ko heaven pa ge be kyerkyerem sɛ ne kyerkyerem kɔ ajayi sai wadaruma ajayi sa abushia mu wo hefa mo se hefa sabronum mesramu ntie bebia TV ne koka na eburo sabronum atwa ɛda ye obi bete ajayi ya fra wo fo wadum ajayi sa peak fa ajayi speak I think say producers ne wo kasa say asem bia baaye ne wo be kasa wo fo wadum ebia ne bo apaye ebia na sabe wo fie no ene light off wo ho anase wo fo no ato nsuom ye ne unya chini bia ne mo ye to nkra ajayi say hia ofia ene nkolai ye ntrase bia na nkra asem mo be kan no ye bia ntesa wo mno nti ekwa bi so nkodai board ye ne momufudie no eno no na so bi kofa bi dia eno na etuo na de ne beba ayo ti o hwa aduane a obi adua wo sizi no ena na wa sizi ho se wona wo nsu nkom minim papa bi wo bo koko obi dua impro kura kwati koko na no mawu boko no me dase ti ase mo ye pa na wo so kofa opro no wie uso beko hwa papa bi ofo so ni pa wo wiase no ya ye jamanika ama no ma bi ni pa bi din sanfo wo wiase right papa bi on se o pa ma krante ana wotwen na odi ni free baby odi ni free ba na boa ni nya ewura papa na fuo mpe san enya odi abiem awaba ni territory ni pa bi ho a mpe nonsense wo ye be ma pa boa na du na yi no na fuo mo bekunu re because baby apam ni free enya wona wa nya no waba ni de mu de na sase enu ti de me pese me kan se obi bokoko obi dua koko na obo nipa ni dua no bo se opuro kro wafo mu kwati koko ni bi we kra na enku no ampa wo be kona empuro ne de da koko na se obi ansusuro de me wan se ru be kona empuro so de da ho wo mo so de da ho yes no be dia dua boye no ofosuo ma me kasa opuro se obi nim edua no wa bo na enu ti na sase de okona se opuro ontwa hwe fom kwa akona opuro dua ba ku se na opuro da se no da se te sa chichidie yi a obi ko do bomofo ko fa ne ba yi Asem Mpe Nipa na chichidie gu anase wa yo bo po kwa bre na akwa se ne nyina ba akwa se ne nyina ba afidi o po kwa bre ne betima yi no nchichidie gu yi mba se 20 o se ne nyina odi abafi adifode because the time make us was in toast kwamna was in toast many bloody o de be wo bodi na cancer the body na cancer oh kwamna eto da utimi ye madele mamoa o de be o bodi o si me have obi cancer ti o si have me go ebusa o si wa no mi bodi me so ma no pai mi bodi me so ma no pai mi bodi di me so ma no pai what is your me dey say o mo mi bodi mamodi na se ko di nyon kwa na de po kwabna Ghana se no yima free Ghana o de ofoswe o de se mpo se me kaza o kan se ntozi wa yi wo se de ka be ko ni akoso ni nyina gu wado ko ntozi fo no akoso agu wado ntozi fo akoma evro sabronu na wo de ka akoso aso ni nyina gu ya se ho nti de pesa me ka se ntozi na akoso aba ya chechede o mo dos na akoso aba nti de pesa kesi ne hu ti de pesa me kan nyina ne se ya tete apete de ne cha no aja isa ye ni agro wa wo hwa ha ya wo sofo ye mu ya wa konfo he mu bibia bi ha mo se ya yi ne friends yi yes ya mo so sports ga na Friday best sports yes social science ba bia itimi ko de pesa ka se aja isa ne se ono ankasa de enyo na meto ne nkra wo enya aja isa na meto ne nkra wo me to amasabronumfo se mo ko ka kire aja isa se na sam na ye ka na ya no enti nkura na wode ayoma mencha anafuo ni ma wo mo no nkura de areho aba
Can I rank him as a sub janka? Masami and mob bottle to money more money and mob bottle. A jaisa, a musa, Monimuno and Shankunai, now so and come up as some bobra. Now, bring your phone. Yaman, ha! Abro. Of course, mania, your bass on pie. Asama can and how of us would that be a Marawo? Monsieur Bass on pie, get into your 1 year. Asama can and Asem way. Emma Rocha Bibiara and great person Bobra. There be anymore Abro. We'll grab any day. Swung. The members of Mecanians, Mompaba. Mabai, Asem way, Betty actually. Okay. Sir Jason, friend, and Yanukran, Jason, Yamaha. Yan yabi mo mutim yamde yamma aja ya twan aja so o mutim kwafu mo da mutim kwafu na emom nipa ne so wakwaje afuo na wo do ya ka hyerew afuo na wakwa wo na oba bi ho efe e wo kuro bi so a wo kope na edan hweniye na nipa na ma ne yesa iti dem pesa me kan nyane sei ya de nie me wom na sama de me de nie opani obi ni mo bi kire kuro bi wa edan kuro bi to aso aja isa wadaroma bramien trase asundue kwa so sente saade a ene ye be kire kwan opani ye be kire kwan wasase ne so mawie okay pokwa bena bla adeno asemosia ne ye nya abotere omu se nkwande omu ye truhie so o ye kan ya to ebo asena etruhie so omu na modern omu so na enyi ne oponum pa Enkola no mabere o mabere de nya bla se enkola we pie brantan pa kura wo mu a na we se wo kura brantan kura betumi atu na hwe da bi entunu hwe sa papa ne enkola ya ni ye o bla se omu gina fum so mo da omu tima dobe wa no onyina ya omu ho den ye pa we ye kura sisisie onya na yire no se ne so o ti se yes o kwamna amna ya fa bi anya siri enyi ya fa bi nya siri asembu ankenyo na we senka wo kan ho na ka kan ne yesi ka ana wa anka o wuje nyankopon gina be na nyankopon wanka je se fo ba anya ye baba bi nya siri wa kwamna ye kona o ma se no so ye die tire wa hwe ya akoma yare bebe me ba se unim se asem se ba ansa na papa ne be hu se odi for me tuja no we me na kwache da ko chefo mu oh yeah me won pania me ma me de be hye otamelo mu bra devio me nso so enieme bi anya so wo di opa na je se ya no wo fo unwo mo na samode wo di opa me modua ma me totwo etwale am dia ma kama na se me sa twale misacho etibi gumbi aso ni fio kama etime yibi o bla me yibi o de mun kwa twa ko fo bia ko busa o me cha kwan me de o ne me ya de me ka chose jano jayo impayence go basa o de bi kwa ko to afuo mo o de hwe me hwe ade awre hokura se Kamera we no kura de me hwe na nim na me wura akomo ko be mo fani pi na me hwe na me wura hopa o de bonisi o va kamera ntoro so da yenwia be ma no onye enkura na sede ma no ajaisa piki ajaisa we muslim me ye tuba 8 good years ene me catch me nyanum kremofo mo se me kremofo no me ye tuba wo Libya 8 good years me se esase minim de ka se me na me ka me ka se me padanse kwa na yeko ye bre no eti match me sere se me kan tintintitia me ma just 2 days another way ene uku o chia we fi se wo ma on trase me ma na twa kama bla me Odibi dade Odibi okay se wo bi a me ma na alata for de or ntoma de boboni mu bla se be sam ma na choro okay da bo nyis kan say aso me kan na me kan choro come now this year bla me this ba mani hu se asemo ye kan yesrien also ni nipadindi na mo a wasam no say
ontimi nya hwe but omna dangerous ɛna mpanifo ka so ni friend is obeto boaboa la fa so na ne si bo so eti asema ye ka no enye se bi yesere bi ne da cheche mofra wure ba adwen we no ananye nipa na makonfosa muna mu di bone muna ma asofo binum no mu jaso da ne o shoshu na no ka yes fa 2 million no dia ba kan papa ma ko pichi mo wi na ka ko baby eti eje isantie die sedie ne yesede no boko no famla anye sa oh bla enu Saturday Sunday minam ka chaw sada kron timi nye obeji twu kama ade tuemu okay kanta ati yanko on say emranti o ma fa adwuma pa oh yes adwuma first na ewo honom titi no na e ma pe wo mo pa bitwa ene abofo abitwafo ne abofo ne ye adwuma pa ene ma edi wo mo chi pa ansa kra na kai ba yes driving so drivers na ya ne ma edidi wo mo chi pe wo mo asem ne ade abitwa ene obitwani ni bofo ene obi otumi ko ba ede a ne ho odene otumi do na ma ni ji wo mo ho pa Sompa FM tete asem na America no nana so ahu because obofo no de enambeba tambia ne nam ho apaso wotwen apra na ye hemfo nam no na abetwa no nso so no domo akokono domo no de ye eyi a abenkwan a kama ekoyie pa woti ase so for sasumodwe asumodwe kan asumodwe kan asumodwe say akokono na be ya asumodwe akokono na dan na bi na me kama asma me kana me na me kasa me pa gudu ye bre no so hu ne me cho no enti sa abetwa no a enklai wo mu twa no ze abetwa no so hu edu ba bi a se de omo ensaye enketenkete no enye se omo ne to abe no omo pe omo to abe no no omo aba beto na ni twa no no ma bepo omo bepo no omo twa na no kwedi bi ese nyansafo mienu etwa abe ehu ntem because obi enu ho mo sori akọ amachina kwa akotena ni mo akotwa ni mu enti wu ani bewu panina mo danka boy ho ana mo a me twa na me ni anetete anti mo mu twa na ma sa ye danka boy we le twa na ba ko no ye danka boy pa cho ye ka danka boy a me fa na say driver ni mate the kani mate ni danka boy so enti sa papa yi no sa de we ya waye no sa wo hwe enkolai we enya opepa na wo wanya du se na wo ba pani mpo anyini kyan wo mo na mo abeje adwuma eye na wo maye du mpempenso bi se maje adwuma na fi wo nsem apam wo mo aden nana Asem Mpe Asem Mpe Nipa say sika che mate ni botuma na adwene ba ho sanya ma we akoso enipa bitumi de wo mo afuo ma yame enche ohwe na se asase no nipa ne ye na eyeyie eba bedum pempenso a omu bechem ama nipa dwuma yeni no enya ne de epe na o ma start emramla ohun se adwuma ehihye bi bai nana te kafa ka nipa no tumi de man be se 3 years nipa na ye adwuma 2 years 2.5 years na ebe kakakra bi ama wate kama nipa ka no aba be ye ne dia no na fe na nani ati na adwene ba ho a on pese odi ka ne be ma nipa no adana sabe Ghana fo bi kura adwenbone ne adwenfin eye ye de sa papa yi ade we ya we enti nkola yi kura no o wo mo nya omobo no mo nya omobo okay se empenfo se ne okosha konfo fada bone ho umu ye twa uti so o pa mani uti mu ye twa to atwe so o pa mani wani no de ye den enti papa no yese ajamusa se wone Isa PK why didn't we crying as you say Isa PK papa no se wone obi ko wuram na mukọ chikusie na se wo ma ne nso na hu se obafie o de be kire nyansani
asɛm a meka twa to no no sɛ wo ne obi kɔ wuram na mo kɔkye kusie na sɛ mo kyɛ na so susu sɛ wo sisi nipa no de ne nso no ba ɛma no a hu sɛ ba wo ba no wo de ɛbɛkyerɛ nyansafo wo fie amoma yes kusie nso so yɛnwe kusie nso so yɛnwe ama ya yɛdɛ yɛtu ne fo obi ni mu a obi kyerɛ wo te ase aha na wɔtena hɔ no mo a sɛ wɔde osusu sɛ wabu emrantie nkola wei kwase obɛfa no ho dia enya adwuma da wo te ase enya adwuma enti papa no ba bia wo bia no ontum rika no mla obo no ma o se fa kokot enyo bia na na sam kokot o fa tu trim anopa nsu amfa brecha mafia enwumra de ne beba obi no ma obi twere enti saa papa no woni mu a on family contente enkodu fiada na nani hantwo e wo fia sei wo mla na obi no mu a obi twere na na meda ase Eja isa piki me menka bi nkwa akire pi menke kankom na me de seke baby kura no a nkodai kememo mo yakọ seke baby nkodai kememo mo yakọ omo bre koda mo bre o omo bre na nyemo a duru baby a dia ye na ye mo kafra wate eja piki he asem na wo hu ni saa dasumye so ne ma de enche ne beka bibi papa kire ye mempese me kasa kompi dodi fo kam ne ya adwene pa du ba bia wan fa bia anya se de enkoda yesem abroho Sompa FM hwenkoda yanim hwe wo mu anim pa oni emosra da bio asa no kura nto wo de mo hwe wo mu anim ikura hye ne anim yi mu senye ahokyere na wo fia ho nana wadawro ma senye ahokyere na wo fia enka sa blanti die papa ya wote we enka onyanduru se sebe wokokwaji kokofu so wo anase okokotwa be na wo tumi amasa ade we anya wawreho ha ya me pacho ye moa yale fa ye se na duru wo tumi moa yale fa ye se na duru me hu kura fo 0551-931-931 ansa ne bekwa homa so no yenko 3A Herbal Center na yenko ne kutu ekukwase yare 3A co capsules coco master na yedi etu ekukwase eno na amafo agye atum wani so ayo wisi wo posa wani no yeko ne ekonom 3A co capsules na yemfa entu coco na se na eduru ba bia wo yemo team constipation no coco na yesa de no usisi amaman na baba begirem be ma se duru ba bi na so jawo nan na se moja efrimu eba koko no a ewo yem no na papa sa koko bedunya obi wo ha wasi koko ni so he yankan wachi ase agro de obi owo wiase no didi biada koko ewo no so koko no ha dwene ye papa na abro huye se obi wo ho a sebe producer koko efifini ne to no se tueni ya papa wo transia entena 3 eco capsules na yedi betu ase Colina Keba, Danny Heba, Missy Heba, ni Apidank, ena akwa ubenya 3 Eco capsules, Coco Master, now they to us here 0546-107-107, 0546-107-107. Yay, Mamia B, wano, ena sabri wami who says second sense a word through the second sense doctor, Dr. Sampa, Dr. Sagro, Mame Abe, wano no, and Nemsa Yadi Bia, Yafia Nichimo, Tana Swapa Trapa, Abe Heba Clinic, Nico to us here, Yem Fasikano, and 2 yem that if you say fibro, don't Mamia B, say, Obemo be drew anom Nina Ebenane, ama bana into me and to yem no ebibeto yem, hepatitis, diabetes, no dia, in 3D Madedia, who in heart, dia, ye Kotano Swapa Trapa, Niaku to us here, 0243345392, 0243345392, 0506460208. Tano swapa tapa ni kutu ya dia na se 0551-931-931, 0551-931-931 ni enko enim 0548-931-931. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me dey evangelist for Aboagye. Me kase fi bo mo sasa. Evangelist yentio. Kakra mebusa emranti eni mi yenu se wo mo ko ye adwuma no wo ma mokra santo adwuma no so debi kata bi eni so debi akire na ka na 3 million difference bi kom de ma papa no na kom kwa akobokra ta no okay me de kakra me ta ne se ewi asim 24 si aboa woni bia nyame na fra na chi na wo mo nso mo sapo mo nso ni na ene odifo for kwaduna wo mo magi ni ho ya kakra
program na ye no omo ya manapa ya agro too much e do ba bia momienka ni yiriba yenka na because if any pan of we take program no better say asa de ye di agro chanso so enge na meto ai dia kan say watermelon the pan de use me man cho ni sa ni man mo program no 2042 ni ti asofo ye ti info ni 20 ni ti mo program no nyeki na enye no nyamse nyamse okay yeah that's a near futu hello Oforisuo udin baby afrefre the penny quarting me trip na pomo adum nyame ase okay ambolo no bi se ho aye ni krum me na krum ni ho wala no mi ni mo ajesu me na o kan de pakka baby Osei ajesu eya una na osabronum dan pa na ajesu ye me na ai inkola no mi ni bi o mba ho ache dia omu bi hono o ya acheka ka di banche dia broso nke ja isa dia o ye ni dia o hwe ni dia pa because asisi nye na ja isa no wankasa esansa ofri wonti ja isa no ni no ja isa mom no not less no mo no do so ni so o kire baby o tie dia an click ni ho but dia o bi on se abom le ho Sompa FM aha ja isa pike Jaisa pike sheda ni yanko ko yanim yanko on hweye no on hweye pa yo ya ni die hweye nkola wi mu fo mu me ye adwuma na won kan kire o mu se o mu nko na waji asase na sa mu bi eni sei eni on so be dia mu bi afa me ni pa kro no pre ko no nko ye ofo ki papa okay hello udin baby afrefre Ocho me ka free obra yemiem yentio ye frame abanama beku da dia ofudi mu ha paye na konfanko me no pekenti da me bono dam de no se ma ya papa mika na salmon oil the salmon da ko ba version oil yo na ne ko program so no so wasem mo kano point of connection bi ho kaka mo mi fa mo fa ne be papa wan ka se dia no omo ya omo do afura gare baba no omo do beta na e be tuma ba so ka so no beta dia na wo mu nti wa ma ni bi no mo ko twi ton ni nti e bia also just apply to for that music no the second one so the mention me fra di kaka ho abetwa me abetwa contractor aso nti na me dia beka na so wo twa be pa top with na shenu obi dia sa se mo na me abem obaje 1 year to obaje because wo twa be a hello udin baby afrefre the pastor me divider me kasa free belku yentio me pastor ya jaisa pike dia me sra mo modra na be ba ko ne dia wo mobododo dia hen no mo modra na mo ano tia no oh o mobododo e se nkola eta so mo bobla e so pasa o yi o mo down for papa mo sa fo mo sika ai me ra ho anadwi pa anya asem keto o me sra mo modra na mo ni wo mo sika mo ba ko fo ni mama fo mo sika ma wo erade nka mo ho anyame no kura nim ni o ho ba ko no hu nanim o abreho papa na se sa na otius wa sheda zo ntimi hu hello udin baby afrefre ofoso be ma ye eno abro from mamajo ya jo so na but oba pen meni ani mayenko broni crew no okay me pacho asante mema de bom da diabo empada wow sheme ma o mutho enne me ma ti se ye gina ekro mu kitachu o ma nye sa na o mu ehunya fa eye adwuma waje from nsem na me no mbedi na de o tie protocol ma chesi no ama wa ba fom a let say wa wo tie isabro no e be twa mekanin to sini mo kwa mo frame be chemo fom no ne sofo okay yo hello fo ye Maje so Mpe Nipa udin baby afrefre very prosper makasa free baby ani no okay yentio yo enyumere dia boko bona bianim sebio ewiase etino yese akola ne panyi enya asema akola ndibim enu bia ani
enu bia ni sebi o papa o ba penyi fra chenkola we mu one fafo na ma ono na anye o ye mu mana ye wi a afi na o je bro mu nsem me de no kwanya me ni me ya ngani o ye mi sa mi mountain asasi so nkwan bibi Osei me say me dear ya ngani me can play aka mia papa no me man ntia asasi so nkwan bibi nipa bone ni ntia asasi so ndidi hey etu de agigimu apaye o hello udin baby afrefe last caller obozo paje majisu obomo batana mwere kama pa na mimi mama mama muti ena ni ya na mo bopo na sa do no mini papa bi e no e so mo fe papa woni ni bi dru we ko jibu ni ta ko ko e ti ko ani di abu mu no se na so ni ko papa mo ko fan because e bi o ba okay, yenfa last caller. Hello, last caller. Udin baby afrefre. Me the right time me free be my skuma. Okay, yetio. Asem na mo kanu. Wo ye district mo ha papa. Se obeye adwuma na no maje. Omu wi a oma ka cha we say ya dia wo ye ho na wo baaye. Wo ye ha pa some na kwafu na dia ba no. Na papa na wa ma adwuma ye say adwuma so bi mba wo. Okay, ana ya de dwumadie no enyina besie na ye kai se ye beda obi bia se wona wo frɛ ni nyina utumi se amanfo gyina so o frɛ na sa birthday we efri o mahene ya dubu ache o se nana bribiba dwaben ono ena ye CEO ema Crystal Palace Gardens ene ye nana awoda ye besre nyame enkwatenten emfama no na nana enyini enche efri se dodo no ene dai no Vivian Sewa Mensa wono eye Odifo Samuel Prayer Council Center akwanchere papa ne honam kani no maame Sewa na dodo no ede efre no ono ene CEO ewo Cement Seba Clinic ono ene hwe Cement Seba Clinic so maame Sewa no Odifo Samuel na ne honam kani pa no Odifo Samuel ni twotwomuchu ampafo no sa twotwomuchu na madam fu bi ko kan wo se wo usu yemi twonchulunchu ti yesre kwatenten ede ema maame Sewa na nyame enhyira no sa kwa no so Odifo Samuel Prayer Council Center akwanchere papa akwanchere ja ne honam kani no Odifo be Odifo a maame Sewa ifri say behind every successful man there is a woman enunti yebeda maame Sewa ase se wahwe papa so enso ade amano ya de pa asoba yire ukofa semu yaba asoba yire wo force tamo e wo fie no ho ano o mai asoba yire bi na me asoba rende se de matua ampese ne nyebe di betanya asoba yire no kwa de no de ya ne wuru ano ho osensena ye osensena na asoba yire na firi ho sa din no na wo mai nyai ye ta din no din ni di asoba na ba ye ne ba yire ni problem my ni ampesi sa bema my ni body I don't Odifo Samuel na yire birthday enunti no yesre enkwatenten ahodin ewom edema no we efri Akwasi Anthony owo English abrochimem London odema onua ne sister Rita ono so ewon kran ene eye ne birthday ono so yesre enkwatenten ede emano kama Rita ono so ewon kran Akwasi Anthony ene kwache ono so asante mampon omunua ba eno no ene eye ne birthday ono so yesre nyame enkwatenten de mano Sabre Asem Mpe Nipa dwumadie no
na yedi ebesie wote wo mona samu anka odifo pokwa na wo baaye wo hene yire maame yeboa akua asuama brunya woya abrewatia ene wantumi ne ho dodo no kakra bama usu kantankranka chief executive producer ene wo gina dwa etoto emanwoma ekonka yie pa na ya mensa brampa ene ono ene chichi fidie mfruma na ene production no wa adwuma papa MC Rockefeller ene ekoba jesi sempremu bema omo ye adwuma wo MC ho papa kofro bofo pa bema sukitu am yipebre na Asem Aboagye Oforisuo ne tinfoso me ne mapamfo yakramo ye ko long time na ye so de no eye House of Faith Ministry omo ene de nyame asem emuhwam ankasa ede ebro every say Krupo twedi apo ahima mu no se wanya nyame asem we betretena ho ete se House of Faith ncheche ni bia wanhwe abeka pro nachi ama obeka se mihu yanka heaven konso de mihu yanka ni mo Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ye jai kasemu no na ye de amasofo ye ko long time.